enfanimra konfonotia enu so kwakwanya kwanhia amamu nsem no ayedaja asokorima pokropon mu na ababeto dwasa akoda wanya mfie no enan wakosuku mu ni tiche ni kira se homework wode ma no na akoda na anyenti watwemfia de asi ne so waburo ne papa ena wie bebo mu ede akire mu ye franma na ye de ani atre ensemfofro mu ayebeko eye akache ne hono mu ana ababeto dwa asa akoda bia wanya emfie no edunsia posifo akwakwate no wabra wo hye suku atade ade na akwakotum no pani kase ba akoye ba nkwada ye de mu a wɔkyerɛ na dwe fa ho wakasa wɔde atodwa sɛ ade na ɛkɔ no ɛha adwen yie pa na tamale kropon mu so na yedri ticha ni bia na senta mokɔfa nipa makomako du nwɔtwe enkwada nko a ɛfa wɔ mu fa wɔ mu to no afi na kɔɔto atena se na wɔse kyerɛkyerɛ ni no yɛnkɔhwɛ na adwenem yɛbɛkɔ commander edina eguafo abatoɔ empesua ɛso na nkra efira no ɛba ɛkyerɛ sɛ ɛyɛ krachi bi ya wɔ no wɔkyerɛ sɛ wɔne obi na tie sɛ ne kankyema Ente bi bo montam afa ko wi ase a so mu je so mu yedenyo wo de hama ana ekwa akwaje ne ho niema na no na aka obie ama aposifo abamu ene so mu asem no ye de bebre mu afa yebeko Germany man no emu ababa wa bi se wakwa hunu se ne kunu ene oba foforo etwempena ene ntimamu makomako enum a wone be ma na wo ni nyina no wode nkoda na konu suom ama se mekasei wo mo ayenyamede hwenum ni afoforo ne aboabo no sakasebo ebi adika editie ye de babesomo ene awiabresa Asem Beba Dabi kasebo ne mbom ye ka mo se ewiaso obi ani hono ma wadi nam agagya de sante enwokwe bi dawroma ena o maso yasene Asem hodo ye de ebremo Samara Company Limited sian kancha mo sen wode ka tako two face ade abadwa so ne no so nya bi na se wode twetwe osia eno ano no enka tete no na wode eye bidie kakra na wobrobo de tre na wode yawo no na bibia awie paye ade ama wode pause se ya ane enya Asem keto akaka entime anyawo eno adanche o se no be yefita dompe ya wontimbo mo no bebo dompe no ama bibia timi akonka ade ama sese ne saso eno makofa ade aba no enti wonya bi na de pause ya eno ano no ye wankwada de e ho na nkwada de no ye akwada na nya mfie miensa ekopem mfie sia no fa bi pone sewatin akwada ne de ahonidie ene benyini akwada bi ho no ma ne se no sabe producer ahye wo ka ne de ahye no for da bi no for enhyesen enti we bi pone sia de won se ni mu nyina no ba ba yi ade afiri ho no ama wo don sa pre na no kra na emoja afiri mu ba nyina ni nyina weti afiri ho no no ebetimi aboa yie papa Mr. Mother Food and Drugs Authority for nkoso modi ansam ba frɛ hewa sama we say so atufo buomu 0246 SS4 798 0246 SS4 798 yewo vitamin champion so ewe dwama so anode baako ne wo bi age atum no se no se ye mankoda no pa we calcium ewom dada potassium wom your vitamin B6 omega 3 6 ne fatty acid na ahyemuma about time to be fama nkora no ate no mapom de enkoyie wo ko adwama so ba bia no bisa se opɛ vitamin ka won sabeka bi nemum hyɛ so yo ma hodo bebre no ewo adwama so your regular so yamako ho champ choco na fe champ banana Yemfas the PCA and farmer for John and Tree Bosia con Labo, and the same for penny. Ya was on in semiswa, ya de enam. Nemo Mianya ya back and kind ayame. Nana, kwasi wusu a charming miniaba papa B. Akosia eje wakode. Afe 7 mu eni. Asem Beba Dabi. Asem na nyaba duru se ya kana ya beka anyase kan na ye de wetwa mu na ya hyase a na ye bohwi na ya de ani atre eye agemasu akwanhia remfo ya asie a honom na agemasu no awo eye asante amantamu na nkra eba anyina atre se ambulance bi a empanimfo ahya ne se akwanhia bi asi ama obi wa prepre a emu odene omodwene ho a omo entiase e kwan bi so enti no animanimu na no omomodin so befa no wode afiri eye oboase ayasabia honom na wadraba eye konfanoche aban ayasabia nipra ya waprepra ni nyina no wode ne baduru eye kwamu no ana akwanhia no esi ye na akwanhia na esi ye no obi eja ase no ya wode ne ba konfanoche aban ayasabia nyamianum no kwasem ne di akwakofa aba no enya Asem keto akura na numu no na aba betodwa se eyekia rano bi ene kofa asa akwanhye we nyina ede ba ye ni nyina ene se wa bra na saka contemporary ntam ambulance wo pentam adedie eja ahye no ede na basa de mpanimfo ekatra ne so oma no ho nya ha
and this abi betimi asie no ɛna saakia ranoi wɔno nso no wɔno ogina kwam hɔnom wɔya ade asabe mpraduasa ansa emfatane no ɛna kɔfa akwanhyia wei ɛde baayɛ na akan bi ama yɛne ɛyɛ ɔpani a wɔno ana MTTD wɔyɛ commander ɛde ma ɛyɛ ɔboase posi adwumakuo no yɛ ne din ɛne ASP Francis Efo atwetwe ɛyɛ ɛnkɔmɔ moma yɛntie deɛ wɔde atodwa 3 o'clock 3:30 and enya TSA ambulance be enya asire na ambulance no efi obuase e ko konfana cho de yarefo bi e de ko ti odu akokwa so no na trailer bi sai si ho enti show car bi so free anwa kwanta e ko obuase enti ono nim se trailer no si ho car mienu di nanim ti trailer no sai si ho no two cars no hui enti omo da mo slow down we no third car in show car no nim se car bi sai si ho enti oyifa two cars nyina na hu se trailer na sai si ho na that time ambulance car no so e di yarefo no ba enti onam speed with siren enti speed no edu ho no the way adema no so on to me enti show car no so hu se ambulance no ba ho de owe enti o so every no be di ni lane enti o di ni lane na ambulance car no so pese o serve waya want to me na omumienu nyina crash na mkutam as adna yarefo no ehun bebia order sisia because sisia before you do ho no Jacobu ambulance no besisa omu nyina akọ enti anopai na ebetu anamo ehun bebia mo na yemfa tujwa prayer according to the eyewitness they wo ho no so be prayer na as now you need bebia mo ko because ambulance car no so besisa mo na bi so fa car ko hospital enti anopai na yebehun bebia omoda sisia no according to witness no Nipa 5 in our ambulance no patients no yare for no eka the other 4 people including driver and tomu 5 ewum and in shuka no so no almost 5 shuka MTTD commander ya wano ewo eye Obuase Asante mantamu na ebushafo mote ne nkano na enu akire no Asem Beba Dabi kasebo ya mano anso no ma eka hu bi ema yene eye wonum a womo empotam ho agemasu atwetwe enkomo omo no mde omani hunu bie omo so sei eno mde to Asem Beba Dabi kasebo anim ehu pa ehu ekwa me hu ya me hu adwiri me pa to obi yare ade na ekọ G na car no shapanya accident no ama me hu adwiri me pa ka che raba fo so mo shi ambulance mo nyina nchen omo fa nipa na wo yare na enkontem onya enkwa ti esra ma so mo shi ambulance mo nyina nchen esra ma mo adwiri anam de me namba sia de mo kwanhia tirim na e mo nwa na ambulance no kwa sia na e hu papa sanka me nuampo no dem na e ba sa de anka me hu bibia me ba fa e ham pa e ham e ka de hu ana me bua adawa fo na sise wore ye pa wotwo afia so nti ya wonam point so wonto boase won fa mai afia rekọ nyina no e shine bebre na esi dire se wodi weni ba hu a in fact aya ro ho hwe kwan na se de ye kwan se tia unia o chitadi bompe kura da kwan mu kura ampo ne ramps kura na nti imagine so o yaro for da car nim na ambulance pentamako Abushafo akwansia ya asie ewo eye Obuase kwantempo no so agemasu na matimu asem no yeko asukorema ponkroponi mu school bi wo hoye friends Royals International School Happy Royals eho na yedri amanaba yensa ka kire mu asuku ni akoda ba ya wanya fie no enkono enwemu kire se wogina pen no baako na se primary 1 eno no ye ma na kwato school mu se wanya bi emfa emwa enano na won mu chechire ni a wo kire won made mu homework se wo bi anya ne de emfa embra akoda ne kodu school mu a wodne sapan ene nam homework no enkan ho enu aka ho bi ama ne yatie ne se chechire ni na tweaba eye mfia de ahwe akoda ne nsuo bo wa ose ebo ka se petem so wabo ne papa ama se mekasei akoda ne firi nachi ebepem ne tu nyina papa ya wontumi entena akonya so ena no pa wonyansa podwumadi so no yamane boni kwame agye ni boaten na na kokoto ekofie ho ene akoda ne maame madam sahada tu ekasai edefa ho ema sei eno chiensemu edecheye ofi school mobile na ni nyina ayekọ na me di sound say ene di sound say lady na ade o si madam na ahwe na em che wo ye ne de na wo hwe wo sa na wo kire na ade na want me ntwa na wo hwe na me hwe papa e bo na amane nti me bo papa amane na o ka say en ko report nti yo ko report na my police report na de no ko me nhia na mo ka sa na pa de se clock en fa akola na mba ti se clock na de akola no ko ya mo hwe na o mai du na de ma e ko school mo na obi enu headmaster no so ni nti e kire na headmaster na ti apem
say na see enti nyame ni ma no ko ni enti o ma odi bai e be hwe akwala no e no ka se nje akwala no ko hospital na ya nkasa e se fa na akwala no ma no fa no ko hospital ya nkasa e de no ko hospital e su Krobea na wo hen so wa ku ni say happy kings o chechendi no bo akwala no umonya ni din wo ye bema ana yo ba ye se fa no madalizi ana bo akwada bai wa ma na chipa paisa no won na bo na fa ma na chipa pa so wu na ba no abo ba no e na be mevin it se na ye wi no ni mi abri pa mevin no pa awusofo no chese eno no wei eya akwada bai a wanya mfie no enkono a yewu se ne cheche ni abo no ma na chia papai no ena ye no maame akasa no na sebre se ukwo ye Facebook ho no mu abusuafo video no ye de babato wa mo hunu sane akwada no na chi aye na chi nyina abaka ne to ne nyina papai ya eye arehosem eka ho bi ama ya mane boni kwame agye ne boate na nakokoto wa amana so wa woni akwada ba ye ekasa ye ema wono akasa de kodie pote ya wokoye ye ema ne cheche ni hwe ne sa no wo kiremu e de kire ye e say e di ne si wo school ma ohu nyina papa ya ana madam ana meti gongnina ana opo o de die ene bo aba abusiafo na chese eno no wei eye akwada baye a wanya mfie no enkono ena yete se wokasa wone yamane boni kwame agye mboten na nakokoto ena edi enkomo no na se okwe Facebook wo sesi ye a akwada baye ye ya kan ho asem abusiafo wono ena eda so yi efiti na chi abapem ne to de ni nyina papai ni nyina ne se wanye ne homework eti ni teacher ni ebo na ba atwe na so ena wahwe ne saa no na akwada ketoa anwene egu na sene enya asem ketoa areho pa jabusuafo ko ye Facebook ho no mu a pictures and videos ahodo a edi atwaguo no enye anobi ni asem ye nka ne chini ho asem ne chini ho asem ne ye ka dabi no mamu nso ahwene no madaro sa ne to no na hwede ne to na ye kwasi eto die pe ebro ne ho asem eto no hweto no hweto no men hwa hwene no hweto no wow say ebro ne nka ho asem enya hwene no enti hwe ebro ne so ho ka ho batunim areho serious hwe areho akra 9 years areho the rate of which what's your boy akwada ne de na me no kwasem nie in fact entwa yi a private school so anya homework sini mo so na de bibia kata enioma bi oha ho me ba no aye ni se ya se me ba enu aye ni se ya enka o teacher ni kro no ne mbe ayam akwada wo ho kwan se obetia no na wontia no ma amuru so sei kura no ya ye mra de aba ya ye nyina kura ye ka se enkane ani ekɔ school no ne ye boye enti nka sa mra ne kura no ye nyina kwa na emom so obebo akwada enye sa kwan we so me ba we so kura se bi producer wonim bia nyansa bia akro gina class 1 unim arehosem ne se unse sa wo di homework ema akwada no homework ne kire se ye fie dwuma ena dwuma ne nso ne bi wo honom a na eden me ma kira de da hwe JHS for ni ade ane e kire o ma de utumi hu sa akwada bi o ye fast obetumi abusa question bi se kire wo so a onye research bi afa ho maka kire se mo koye no homework e ma wo teacher ni ne kwan e ma wo koye research about question na akwada ne busa wo enti question ni bi wo honom a ya na eden enti so de ma homework na akwada ne befie na bia onimame papa bi nua bia onimu ade a obetumi assistant no amana ya se nipa ne yemono wo teacher ni no oba beduru a busa no eba ne sei ebia make say me ante boy ebia na woni fie boa no wo kwai bi so na wo hunu ade na wo de ma no na wo antumi anya no na obu ni sei the education minister minister of education a what is papa no so nsemfo so sankwasi asem we won so by all means school ni friend say Happy Kings International School we Happy Kings International School the education and the regional director of education must call nipa wonu na school ni ye ne dia to provide say teacher ni kro no e na awofo na akwada we yi omoba no meka na matu omfo say omnkoye police case na yenko teacher ni no because we di nkwasi asem ai ade
ba wonim sanka waya be makra ne bo akra ise kura na nke be susu bibi what I say with your ba so hwe akwala da bre ne boy man broken heart enti sabu fo ne wom no aba so hwe akwala ne picture ye da we see no so na nyame no ka sanka be ma na hwe na nka meka bia ma be ma no se bia enka bia bitima ba se bia o hu phone to one but unim ma me no buhunu no abo akwala yi wabu no buhunu what's your friend saying Lizzy madam Lizzy ana odi ayen saka no ani Lizzy no enti kwame ageni boaten betu ho na mo na ye hwe ekwakora efa so se ne akoda no na ekase teacher ni no anye ne homework ne teacher ni ne bo no ebetim so aba se ebi okoye bibi foforo ena teacher ni dia na no kora ron keburo sei dia class 1 ni akoda ni nkata ne to no so kakra munyim friso na in fact hadwin abusafo ya to ensam no so na ya de amama na ye bohwe ne de ani atra aye ense foforo mu ye ko aye akache na akache no enso ewofra mantam na nkra efra no eba atra sen aye junior high school ni bi ya wanya efie no edu ensia ono nso no sebre aposifo atra se ono mo aye hwemu bi na hwemu mu no wono ache aye akwada yi wo mo kira akwada no wo mo de akwada na kwasemu abra wo se suku atade nenu ana aka wo bie ama aye opening kase ba ko a eba aye ankwada yedie mu a ane wodi mu tintimai papa so betieti akwada fa ahodie suo enya sam keto akora metre aye Child Rights International wono ana opani a woda no kofa ba ya wono no ye bidi abo asade ebe na niema betimi akwankan ni din ane aye bright appear wose sa niema na akwaso no yade a ha dwen yie papa wo abra woni Asem Beba Dabi kase ebo twetwe nkomo no moma yentie de wode atudwa. The instances of arrest are also, but whatever it is, the offense of the child must go to a juvenile justice trial. This is not for anybody to determine, say, locking as a means of punishment. It is not done anywhere. We, as I say, Omufi say what is amount to criminality, and as we interfere with arrest of a police, with arrest done by a police officer. The processes must be engaged, but it is not within the police service to determine say a crime or saying why punishing. I don't think that they have that authority to do that. And once they have denied that process, and now Omanka society decided that the punishing for that singular act in the I think there is a clear violation of what is expected of the police officers. And those are the things that Anka so Mufi say why they have to allow the juvenile justice system to take over. And that is what for me who say Ankonesa. Na anu achire no Asem Beba Dabi kase boy amano ans wonuma ana ya ne aye posi pani a wono ana wo aye akachi ya ne din ene aye gaso mote etwetwe enkomo erefo asemi ho se ko ba ne sen wono so ne chire mu nie lad mze obi ha arenti o fie bi mu o kwara bi asi one to lad bi ana tenant no the owner ana landlord no can so then no one to lad bi that bia mu ba ha mu some virtual life issue and that guy no see Nigeria ni ana okomobilize ni kwofo o krumo fo no akoba attack chief no ni ba man mu wo kwara asi ai fo ho akọ attack mu wie no na ho na mu frame nya ga mi tu mi ka ko no ikwara mpa ana ma for reinforcement that should go and look for the others. The next village Amukwero, Ahona Amuka Taki police was Mamu the Ethiopia home. Now that school getting to one other girl. They were bouncing on the police vehicle. Amu Demu started Boka Kanu when they don't allow police to come and then take any one of them from here. From there, Ahonmuna. So that with me, I just released the major on bail and we are not questioning the rest. So they are very arrogant community. Until Basana, you make sure that we let the law take its course. The Achiom are here questions to see. So in terms of that small girl, 16 or something years old girl, you are man Muslims or lonely sister. But we are working on them now. Na anu achire no yasaso atwa so da bi asem wodie emu awiram enti yane aya abusuapani adema aya akwada ya nasa abusua no ya ne din ane aya siasif salasi etwetwe eho enkomo wono so sei eno kaaye
police for na any community police mienu ena omu ba me ho ena omu se me ba baako okọ nyantoko eni obi ho ekurase baako enti omu pese me fa me mane bra ena me ka che omu se oh aha ya yisi enti etisade yenko hini ni ho ebia ni mane mu ba na ede omu abra mu ahwa na siade na ena si mi peni a mi tifi omu ka sa kire me no maju ni ho ana ahwa na ma se ni ka chense abane se na peni ufi ana odidi na tamita ana mi se abane adentina ma se ni ka sa se mi kire omu ana anti omu de ni ko ana me bra peni na ye fe ni mejo no ana si law no ka na law ni ti ana ana mi se abane se na me bra so ka sa se mi kire omu ana mata blue pam omu tutu be 4 times omu di pepe spray no agu na ni so anti abesi sisi anu kura me wa fe no ni hu ade abusafo de asie ewo aya akache na motimu asem no Tamale Circuit Court no akwa setena amacheche ni bia no chode ewo QP Junior High School ye no ewo Tamale owura Otabel na Thomas ebre court se wamani Bailey sika watwade ato ni tiri so no eye 20,000 Ghana cedis nemomo no asemu a etechere ne se wakwakwa hwe na dwenem ahwa se cheche ni wo ye normal bibia da yie ansa na court asanso atoa asenie no eso Wamafo bekaya na nsentamu ya de tomanim se cheche ni ye friend se Otabela wanya mfie no aduasen esukufo nkoda e no sori anopa wogu won moso ama enkoda makomako du nwotwe 18 esukufo nkora wonu wo nyina da afa won moto ya abusuafo eye arehosem asem no de ka ba ye October bosom da to so du nan e wa fimu ano asem no de ka kopie mu e wo magistrate court ye no e wo Tamale ama court no eja no sanse won mo kire se kwadru a on de bo no na kwadu no mu enhyeda enyedu enti won mu ja no e ma ne fan hudi e do na de chi ye no mo sanso ko fa ne biem aposifo ko kire no e de ntansa foforo e bo no sebra ye ka se his lordship Alexander na etina dwamu ama wa hyese krache no enkamia sane nsembu won mu esisi so se nipa da sani a wotenkwam wonyankopon abowo amuada oba ya furu makomako abosome enkono ni ya chemwa wo wutumi ko fa nkoda du nwotwe ni won moda efa obi ato de asem ni mu orem kakra enje se court se wa mani Bailey nti won kọ nyame ya domu a December bosom de to so ensia won mo fa report no mra se adokotafo ko hwe na dwene mu no bibia da normal wo ye correct pa ansana asenie no court beto so a wonom ato so bi ensema ya bobo ano se kase boy ye de be so mo no na wiye enyina da enie ye de nyina do asi ye de nyina da asi yan fast da piesie ema aboaje wa brother Amos ade ye ko Facebook ono eboa ye bi pa na afi se mufo pedi of John entry boss yakọ labo ono na so ne so ya yetime ede ebremo sara na naboafo ode ne ho na nakodwa apia na nasare bema eja sambo mu nyina eso ye mu bie kwame aje ne mboate aye na famu die mo amogentete abeyan santrofo kuku demoteka fm hanom omu nyina aboa ye na asem huduei yetime ede eba ye yanye ebekenkan ye ede mamo aye me nana kwasi wusu echam eni menu aba papa bi akosia eje wakwade akra Asem Beba Dabi ene ye pon adwuma pe na mefiri ha mekọ askoreman pon okweden mema agye ne mboaten edi manim edi makọ akwada na yaye ne saa no na wofo ho manso bi sei de meto atwe mi ankasa medi maame no ene papa nanim plus akwada na yaye ne sei no emos for video ne santos na tifo hwe odi yakoyem Facebook ni so sese ya first no ma ti mo amwo Facebook no mo anya bi ahwe da bi mu fa de nka eya media jai you know hypocrisy na wo ye no onye hypocrisy nya hypocrisy say my brother my brother say mo fa de em so de ya fa de kata you know we no me a media ni mu na makọ akọpẹ akwada ne maame ne papa na me de wo makọ askore mampon police panyini owo ho anim na saa case we yakoye ti ya saa madam kro na wo ya akwada aketwa ne saa de we what kwasi ade no a madam kro no ye no sebe se bibi hanadwene a enko nye saa de we entu de susu ampa se nkeye wono ne ba en obi ya akwada aketwa saa de we e wo suku mu a enka wono madam na nkeye ne ba no enko be ye den wo de momra Facebook do mom che enka ema kura de enka ba nioma bi se yi a
yehunu ni senke matu mase kura de enka ya abadaye sa wati ase but to the extent to say wo madam kura he say wo school so no abu proprietor na say school wura wono na wo say school nim no wan hwe ye nam say teacher fo bi no say so e be good school na me say nim sasem de mbaba na say na abaye mba kwazi me di akwada de be ba na okay ye wa bu akwada de pa wa bu akwada de pa wa pono akra fa omumra Facebook no mehwe ya no on the Facebook na to no mba behwe omumra he say the but me sisenga be man na ko twa na ba de anka na me wase be brebi ka kabeti mi aka bibi but we oyo he oba na abo oba sei eye serious ene maame no maame no maame no fa na me nu kwasem ni wanya de okay momo awiai edamase etiefo we eye kasebo bema no ene ye course no ka hye ne nso se mo a mo wo Facebook no mo be share mo ma mu nuando mu nya adesua ne ade kire dwumadie ni bentie medi nkia ka kire odada se afi ya wie ye enioma bebre ni ye be hye ye be che wa afidie yi so ebi ye TV ebi ye fan ebi ye ntoma last year ye na ni nyina agina mo a mo share ye dwumadie no mo comment na mo like dodo mo a mo ye active e wo ye Facebook ene ye YouTube no ye che mo nioma last year this year too we will do same and this how wo a eya ahye ma unuanu mu nso nya bintie na onom enya binhwe Asem Beba Dabi dwumadie e wo Tech FM so ena wiei ye de nsem ahodo pi ena ye de ebremo na nsem a ye de ba no ye de besua de ye de be kire ye ho nso ade na wo de mafidie ni na haya me basese ya Semi sorry no pa Kel Chaco toothpaste na me de twitwi me se and me confidence the money nyina se wushia ama na me sifit guso na mesre a eya wanwan hu me de Kel Chaco toothpaste and twitwi me se obo ade ni pa e wo bidie mu no ene e dia ye Kel Chaco toothpaste e boy sen ho ban e free mowa e boy sen mu tokro e se ahye ene enumunka sure se amani Kel Chaco toothpaste so nie yet center for media magical Chaco toothpaste atubu me use na no pa na dwa me koda no e ma me sinye fita confidence level kwaso entibi nama na me sin 32 ni nyina guso enkane no ane ma menum di bidie twitwiri yense no asaya bebie mu o bidie wo Kel Chaco toothpaste mu no MSC fita e mana hoden ne sayi nka bia ma wanum ye hwam enunti mu amonom cafe wine any tobacco e kamo seso no abama mo Kel Chaco toothpaste sankofa yenchi Kel happy smile FDA aje edwedin krato ya tomo sweet darling my beautiful baby Hepa Plus mixture ya ebusia nom ebutin immune system abosumi pinni obia enyare de tia se medo tie Hepa Plus mixture enya adwuma ebeye no nipadua no no afa kura na ebeye nwanwa mo aduro ye ma yen general well-being ebusua pomdin hu hia me yie esene bibia ebusua watanom Hepa Plus mixture no won sesika hospitals wo save ade ade foforo entime ma no mpafie ha she wo ye Hepa Plus husband radio fa Hepa Plus husband anya won so beye Hepa Plus wife na bono Hepa Plus mixture apen for abato mo manufo ne kwada wo ni fiedum ka ho e pharmacies chemical and herbal shops atufo mfra 0542 778 572 and 0549 297 463 Hepa Plus mixer Emma pomdina mapa FD ahwehwe sa ejedi nkrato yi mu agya to se eye Patata hara mixer ne G capsules anamo yade nyina abejane oh come on dear menka say come on na mebo na de come no kure ni mi am akokora fi school abama so mi hu no ne so atre na me de na ye o na white ye o no ansa no ka say ase ohu bi se ka no mama no so akoto bi ano so de ba ko bi na ano but o se don't ye expense na ina gulu kakra na e jo fa na watching ni na be so na e bi tell me free na afi so obey she wi na de munia me ya atu muni sim kakra e ba na me so e na no se e gulu e ba mo che ba na mi ba be so no me mo se don't ye ba e Patata hara mixer ne G capsules anamo yade nyina abejane Zahara Nrupai ebusu wo oman mu herbal pharmacy ne chemical shop bia freyen was 0246 348334 na fa
Shima betin sumame. The wood ointment. Kama papa. The wood ointment. With the true via. Uhuna bebia na ya ebedu from Enquia African Health Legendary Ointment of the Year 2018. Award-winning Asem Yekin. Ekuyafu awakwa fuma banu wabre. Afrafu awakwa epo abanu wabre. Edwedifu awakwa joma banu wabre. Adrobafu awayi gears ya driver na wabre. Efitafu mesinfu ubi asasabro hano. Mekaja hwan. Wujari wie na wo the wood ointment chia. Ubehu da obeda. Mira, mebe nkomi sisi ni mikoto jenyina. Usisi mpodi ya nyona abeka. Midibi kwa chuho jina na duwontem. The wood ointment. Our pharmacies, herbal and chemical shops. Titru, King's Walk Herbal, Okaishi. Dodua, The Wood Scientific Herbal Hospital. PM Ubenya. Phone numbers 0241 244 012 and 0201 681717. The wood ointment. 21st clinic say eba sciatica no every usisi mu konoa woto ase hono ntirina fa usrem ekosi wo na ase hono ebo betimi atutu ama wo ankasa wo hu ba bia enye enti 21st clinic wo mu na ye sciatica expert e wo Ghana ha wo mu de bibiduro so ho bibiduro ankasa ene besa o yade no masa de machine aka ho yade bibiduro ka ho ne asa de wato machine so ya san ya o massage bi ye wi a herbal treatment yade awono ama ho e sciatica 21st clinic na ye expert a wo tu ase Ghana ha ba bia wo mo ho enkran domi market wo ho heavy do dan ni mo ho ena kuma senso ahia udu session so wo mo na nue dwabo so wo mo ho sunyane ni wenchi ni ba bia nkranza 0540 311 311 0540-311-311. That's a 21st clinic. One way sciatica expert. Ryan Quay. Would you decline? Not me enjoy very quick if you hack a crash. Show wallpapers, any curtain blinds, or do you design in the hall and in the rooms? Wash a shack designer while you're from hall. Ne fair. I know yet 3D epoxy design. Okay, Miss Row, baby. Free Alaska Star Enterprise. Wallpapers, window blinds, different colors and sizes. Over more than 350 different designs. Or designer as a tom 3D, 5D, any 8D moral designs in Ghana Hina, Alaska pet, or a man for Timiko to do a power ton for chemical said dear treatment, equal see designs in ya. Now just you are. Say as I saw a meton, then show us you. As a clay design. It's not a chenchen, wow, war, Huna, Tantan. Never saying the Fred Alaska Star Enterprise, and Omega Chemical, a bit treaty, edit 3D epoxy, and wallpapers. A bit design, I had my 50. And then I'm a soon crowd a woman more. I come to go for guess you. One more important Alaska Star Enterprise. Oh, Kumasiadum, Prudential Plaza, opposite to Hua. Akranso, Tiptoe Lane, opposite Circle Mall, and Wakaishi, and next comes to Danamu. A Benny MTTD, for 0200 281 080, and now 0248 315 258. Jingo. Oh, dear, now so drama sumuna jingo. Ente wonte Spanish jingo capsules here do for Fran and take herbal for the aba. Hey, okwa we di biba. Ane Spanish jingo capsules here mo obi ani we fia de tentem. Esiesie akoma no na afe aboa mama je de afusani ye woni padua nim. Na yensu yen kokrafo ye. Oh, emamu nkokra ye sem rantie na mamre wanso ye sem mabawa. Metre anti-aging. Somoje na bemma wa hoden sonko. Edrei enye ma obi a wafa afuro de wo ma akwada no fo ene akwada woni mfie dumienu. Spanish jingo capsules se upe bi ata e wo kumase no ubenya bi e wo PFA pharmacy. Korinak heba, Dani heba, Freddy Mens heba, Misty heba, KNG heba, ana afa drugstore na heba shop bi amusu no onsa ebeka bi. Fra 0502 669955. FDA ahwehwe sa adwade nkratoa yi mu agye atumu se eye. Spanish jingo capsules yi amanyen. Afi na ba mo wadi umrante sem. The 24th, Ecosi 26th November. Oma Dry Bones Back to Life Crusade no esan ho de a. Na wa shrade pa. Every say Archbishop Akwasi Asarbediako, leader ma Evangelism for Kingdom Living, EKL. Ono so any general overseer, Resurrection Power and Living Bread Ministries. Archbishop Asarbediako in conjunction with the Kumasi Council of Christian Churches. What the crusade kesia enebe Kumasi. And no any Dry Bones Back to Life Crusade and Kenyan and kwa any da so
so a ɛwɔ Christ mu no wo nsa ɛbɛka wo deɛ abubuafoɔ sɔre nante anifrafoɔ ne ete onyankopɔn de yiedie ne ɔgyeɛ ɛbrɛ ne ma ɛwɔ saa crusade yi ase Elder Miracle, Daughters of Glorious Jesus, Hannah Mafu, Anklato, Dinah Samoa, Supo Kofi Sapon, Dinah Hamilton, and Selina Boatinu Minetiatia. enti ma yɛnhyia wɔ Heroes Park Stadium akyiri hɔ a da bia anwummerɛ 6 ɛkɔka 9 p.m. ɛfiri Wukuada 24 ɛkɔka Efiada 26 November 2021 yɛde buses ɛbɛsisi mmiamia Chinipa kɔ Crusade Ground. Eye Dry Bones Back to Life. Bibiani Afre 055 28 34 388 055 28 34 388. Eye Dry Bones Back to Life. Evangelism for Kingdom Living. EKL. It is Jesus. OTEC 102.9 FM. Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM. The pride of Krobea Ashanti. Nana yo, Asante, Asem Beba Dabi yo, Akakune bete, Onua, Ori Abe, Akusie, Ati, Quantum Pon Mo, Sir Orni, Marika, Na O, Okokodoro. Asem Beba Dabi yo, Yesu woha, Yanbisa Peter, Oteka Asem Beba Dabi woha, Wuko tie, Hefa piao. Na oma hu omo wo ndam no omo de omo ba eye etumi sore da yem na sole ejina so ende ye ba ya wuti feeling wo ho feeling no obeti no wo no enya say eya o feelings nko a na wuti wo ho asa eya wo ya asa eya wo de asa eya wo ya asa eya wo de omo de omo ba ya sole mo mutumi eya adwuma bia ompe asa eya wo de asa eya wo ya na e ba wuntumi musa wo mo hwe dabi chese munje menka no oda hoboho o asa oda hoboho asa obi a wanu maduro bi ama bi a sleeping tablet bi na wada ase obi a o pese o kasa so ntimi asa o pese o ti wani so ntimi sa pepe onfa obada ba cho dabi okay wudi trumu OTEC 102.9 FM. anu so nya bi da ba cho dabi sa ma na ya na wo hunu wo mo e wo wonnam so omo na oba beda no wo mo tete sei o mo fe pa kokon mi hu tuntum asa ba ko pen na se o tuntum me ka se black america half cut o ya dia me kanu se half cut OTEC 102.9 FM. o ye nubia ba ko pe omo maka nyina kokon fo kwa na eya enum no omo ba week no se duru ma ne so no omo ba eye the same people na e ba no omo an san ba dabi o na kama ni baje we mu ba na adachi afofo na beba Asem Beba Dabi wom de osun pa onu kwa na su wom osun pa e ma na ba ni nyina onu kwa na su onu kwa na su enti every Monday ekosi Saturday no e ma different we mu ba na adachi afofo na beba adachi so afofo na beba sa kosi Saturday obolobo no wom no ya wo ye dai obolobo no de onu no otna me so nti wo se da yenim na se mayase ho nyina ye me ya obolo no nim se bia odam so wonti mi so li o se ye na anda na wo de wo hunu ne ye omo tena wo so nko a ne omo da wo so adentia minimo sa asa ma tete me da ho me da ho asa mi kam ho mi ntumi kam ho nti me da ho ana ma ye bohu na me da fom nti obolo ne so ba otena so obolo ba na watena so on de ba na ni hwe ba bi onhwe wanim emu ba ku bi wo ho a wata me nanim a hu se we de ne style de pa me say dan tamen say me hu se bia we style de na say me head dan tamen obi asa me head dan tamen obi asa so obolobo ne de uchi no kra on kwa na ba no asasem no kra obolobo no oba no asaya Asem Beba Dabi obewie no ayase nyina ya ono so pa 102.9 FM oso kakra kabi ese ono oba asa no bofu obolo no oba asa Asem Beba Dabi bomuna asa na asa omnum so ko to kwansa no oba
Oba no amuna. Oba na ne boafu. Ndo no oba na ne hweba bi. Unwo josa. Sanete. Na to atena so ne hweba bi a wonan ko no. Eh, any ono so style ni different. Ono de nani enti wode ne to na hwe wo. Aha. Asem Beba Dabi. Ndi tunu kwa timi fa oyam nyina. 102.9 FM. Ne tunu tumi fa oyam nyina. Timi sisi oyam. Nza ne to ne fofon. Aha. Se bia nka ohwe wani man kan tum bi kwa betima abeba kan ko to wi. OTEC 102.9 FM. Aja Krobea nana yo Asante Asem Beba Dabi yo Krobea nana yo Asante Asem Beba Dabi yo Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi. Wabo wasana babiem. Wabo wasana babiem. 102.9 FM. Wabo wasana babiem. Wabo wasana babiem. Asem Beba Dabi yo. Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi yo. Asem Beba Dabi. Nasare wo bi na kan ya mi nyami beye frara wo yi mo. Buaya na jawa buenyo. OTEC 102.9 FM. Nyami. Yeno na mampara yenya pimuna. Waine ya chanwo. Akinkanwe ya chanwo. Eradie dana wasana babiem. Wabo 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 wasana babiem. Krobea nana yo Asante Asem Beba Dabi yo Nasayebie sawama Nasayebie Anenya ko kwa mi abon kwa bo wo within the yewa Wabo wasana babiem. Wabo wasana babiem. Wabo wasana babiem. Wabo wasana babiem. Nyame no gura yensu kom wonyame nyame enya wane amen amonso mo we nyame uto nsuo na bo awia wacha so nyame won ma epem ye eja do no epem Wabo wasana babiem. Wabo wasana babiem. Anenya ko pon ye won ma epem o Asem Beba Dabi yo. Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi yo. Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi. 102.9 FM. Odumankuma nyame wo sa yeye Okay, odumankuma nyame ayeye enka wudin. Empempem so a ode me ne matiefo madofo matamfo ene woni ye hwe yen e wo Facebook ne so aba beduru nyina no. Eye yende, eye yemfe. Na ye ye nia hohoa ho anso. Adofo ne ade hye awiei yasan hye bio. Ene eye bosomi du ba akoi ne da etosunum. Emfimpinu ene aduonu kromu ene awei. Awiei ye bema ye nyina yan ho ha. Na yama yan ho nso afrinhia pa. Odonfo no ede enedei asan adom yen bio. Ene awiei dwumadi a ye die ka hye ne nso si ye di nkia kan de a kire odada. Sasa woba Facebook ne so, uko YouTube ne so a, ye stream show no live. Ewo so, di obeye ne se, obehwehwe OTEC 102.9 FM. Obehwehwe OTEC 102.9 FM. Na so hwehwe na wuhunu a, di obeye ne se, obehye mo Facebook no monhye mamunuanom enya adesua ne ade kiredwumadi ne bi hwe na wonom nso enya bintie. Sa abre kro na enwo no, ode wadwenkyere be ma yen. In the form of a comment, oko comment section wa. Obe commente eno nso ye beje ewa afidie so ye bekan ne kama am obi biara nso ate wonso wonka. Sa abre kro na enwo no obe like yen live streaming no. Se won follow yen ye ya follow e na won share ya share. On like yen so ano like eno beboa e ma da ne das ye hwedwumadie no asese ya. Ube hunu de ekọ na wahunu de eba nso. Ena wie so okoye Facebook ne so a yewo adofo ne adehye a won wodi nkan wo so dada yewo akwasibu aten ene wo kyerese na ya Krobea Asante awiei mayema wa ha ene ye fiada ene ye mokyiri day nanso yemfa sedama awurade nyankropon se ene day wa mayenkwa yeda so tiase na wo som na yensu yetiew yeda ase ne da won sempa ne dwumadie yi a
ode ba besom atonso ginyansefo na ya ye krado a ye hwew na ye setio Antonio Ponso nie eno ose asem no de ebeba da biampa na namudwuma die ebre ne so a ne wiase nyina taidin obi etie mo Nyankopon ka mo ho yema mo piafo ene mo nepa mo de som Argentina fo awiabre ya bade mu abiebiem ya ye fa show no live ye wa man kwa positive e wa ahoma ne so eno o che said na ya Krobea Asante awiei ye mo ha you are the man with the wisdom said da ne da umyesua de na ye nyina ye kire ye ho nso ade awie Nyankopon hyira mo ene mo nepa da ne da mo nso de ba besom Heaven Gate no bribe ono nso aba ahoma ne so eno o se oba atonso aputioja na enawie ye nso ya bo adem na madam no a wo ya akwada ketewa ne saade ne de o dabi wa nya de Ghana ha system no nyadwuma na nka ye baabi na wo madam ye seyi a wa hwe ya nka sabrei enka wo dem kwakureko takwa macro Western Life Kifed Club one secretary wono nso abo adem eno was na ya Krobea Asante teacher we pa de wa ye lock yo na nka akwada ne papa eye ba hatifo ni bia wa hwe ya nka de a wode ba ba ye no enka nya de pa nanso asedanka nyame ye nya mra no na enya adwuma atanga Bernard nsunie eno was ya Krobea enawiai kontana se bosom twenne mpatamofo na ye nyina ya bo adem enawie ye nyina ye tie mo Nyankopon onka mo ho onhyira mo ene da mo nsempa ene mo nepa bode besom okay oba de chia me awie ba ha ya eja akra umpom te say Nyankopon adom ho ye pa akra na nso e nyame adom me nso me ho den ene ye fiada ya san hia bio eduru fiada say ya da ne da ye ka say ye mochiri day ene awurade ama ye nkwa na se ye da so te ase a eye na dom arakwa ede na atiefo hwa ni mu yo akra be atiefo nyina ne ada Nyankopon ase wode ne de ya te de ne atiefo hwa ni mu ne se ya boa nsem bebrebe ano na ye de ebreye ne atiefo ne obia musa na ho se ede ben na wo be ye ama onua ani agye good na wo twi ye koi no ede na wo benye de obi ye ama wo ede na wo ye ama obi ama ni agye onsusu subribi on say akura obi wo ho ade bia wo hwe se obeda obi ase no ono de se ebeda na ase pa de wonwe ho da dodo na wo da obi ase nyame nhyira na nhyira na ekosa nipa ne so na wo twi de bisa wo ho se ede ben na me so me ya obi beda mase ede na me ya ma obi a enipa no besere akura we ya na di JTF na wo twi a meda se na nakwasi a champion akwa aba mejusu eburu Krobea umpom te say otumfo Nyankopon ado very good and na your mochiri day ede na tiefo hwa ni mu ne Krobea said da bia ye ka no eye adesua eye adekre enti ene no de ye de bire omu bia no emu abababu a ewom esese omofa de bra eboa omabra bo no eno ena wonom emfa na said obo ade ka no ene nipa ya datam bia no ye hwehwe se medase da bia on de on pese obedo obi ase da bia o na champion medase o na champion nyame hira o obo ade nyame hira o ya yema obi so na yase na eno so ye kas da obi hono otimi kasa wo na nipa de de ya na menye mfama no sanse wo bibia enye obi hono mu a enye sika enko na betimi ada ho ase ade bi hono mu a asem bia beka kire obi eche sika enne ye bia beda na dia kire obi eche sika obi okura wosusu na asem ho akire emuaye a wode be ma no eche sika enti ya yesusu obi hono ma wonim se o me de me ne hwe a me de be mu obi beda mase miniska nanso oni ye bi wafutuo bi wonsankan ye bi oside bi abesira kire obi obetimi eye nhira de mu obi sikanya etese ensate ni nyina anyepe ebi de bi achi enti wosi ahia wa krobi wa krobi to aso wo ahia wo no ahia sin obi enti wo de bebia wo no po obi e wo fom tese a wo chen no ne boa no ye tie yi amanfo boa ye pa yeso ye wo mo a yeso ye den ye boa wo pa sane wi aseneti enti ya obi mo obi so ene wase bi meda se na no na mebusa me ho se aso esese me hu hiawo ansa na wafre me ana me ma me hu hiawo ansa eto de bi a o hia me se menye bibia amawo eto de bi a enye se wasem bi a kire wo so na wo de to na Krobea nim ani na bedwafo se wonum ntie o na wonum nka bi mawo da bi eto de bi a fre keke nana onu wa bedwafo mo ho te sei eno no kra no eno keke no
Krobea na say me you obi efiri me life muni ma de oye me hu no be 5 years ada obi 1 year na wonte ne nka da ada ohia no frɛ bia na manya asɛm bi o na say de ma me be pa ne din no Qnet foi e no makɔ bu no na me te ne nka fini o me number enso afedi o frɛ wo be frɛ me bia na wanya asɛm okay mo disafo no o ese ohia wa onhwehwe wa kira kwan o frɛ na me ka kyerɛ maame menya adwuma ma o nya na otua meka enti sa why wadwe sɛ wonya asɛm na abɛ frɛ me dia wonya asɛm mfrɛ me wonya asɛm no frɛ me busam sɛ mo te sɛ o frɛ me kra no musam sɛ na ho te sɛ obi afie te sɛ o musam o frɛ me a na wadawo ma na me obi akobu me na Qnet fo na o police station me fiu okay enti sɛ me modern me da se enti ɛya ɛnyɛ da wohia obi ne moa ana wohia sɛ wo beta wachi nko a ɛna sɛsɛ odom no adofo ne ade hye aha yɛ 102.9 FM aha ɛyɛ Utek FM so Asem Beba Dabi dwumadi no yɛde somo na kaihye ne nso sɛ yɛdwumadi a yɛdie da biara da yɛka de kyerɛ mo sɛ yɛde sua de afei yɛde kyerɛ yɛn ho nso ade awiabre yɛbɛda ebenage heba a wɔnom de hepa plus mixture pavi ene plasmos aba yɛbɛda wɔnom ase ɔka yɛn ho yɛbɛda Dr. Dawood ya wɔde Dawood 360 capsules Dawood ointment ɔde aba na ɛboa adasa awie wɔta yɛchi Time Herbal Center at the Time Herbal Mixture KNG Herbal Capsules on so boa yen onum nduro no ye papa na Charistic Ventures at the Zahara Mixture Zahara G Capsules Zahara Man Capsules and a Hindi Herbal Mixture onum so de tayechi Naskaba Clinic and so a very ultra modern enkrofoni ni modwuma yade a etete wo ode beda wo no mo a otenete ye was Spanish 3 powers combined as say ye ya ye ka say die enupa no se wonya bi nom kodi padua ni mu a eje wo nkwa na Dr. Mafo papa ne ye awo doctor enyumakuo we nom na na awia yi eboa yen na awiabre ye kwa homa ne so straight up ye ne Anderson Benjamin na ekobonkomo DJ Andy awia ma ha of Benjamin Jozo I want to say okay awia ye beda nyankopon ase ye beda won so ase ene enepa ene adwumadene a obo na awia ya tese akwada bi a owon krankese akwada wo JHS 3 final year student woni wo bi akọbọ atwede wo bema ho emenam so na no fom de sese yaka ede na ekoso JHS 3 akwada de ehwehwe ya so wona wadi akire asem ni mu te say DJ Anderson DJ Andy Anderson Benjamin what menka okay adofo yen sign emfre Anderson Benjamin emra homane so na yehwe emfri ne ho se eyede ben asem papote ena asie akwada no ohwe nanim wo ya akwada ketoa na mom ohwe nano efom de na ye de plaster eba na bodwese ni nyina no ye de plaster ene ye de tare ho ena ofira ntoma akurase kroketuam entoma no ebo ne boso abodebo ya ni nufu ene ntoma no ekata so ya Andy enya akwada no a o capture no na ye kwa homa ne so na ye ne Andy abonkomo na ye tie no se anyanyambia ede ben pa apote ena ekoso eyede ben na asie eyede ben na akofa saasem we di aba ena wie ye bekoho na oba de achia me papa yi na no ye kan no wa fidie yi so kire mo se wiase wano kasa se obenya nkwa efri wano se obenya wu a efri na rehosam ne se papa yi ono se bi oye brefo ne brefo a waye ne se oduadua nkabeji bi enom ne de kekeka ho na wo maame a wo wudi dwa waba befa papa no ade oba befa ya tuaneka akoda ne asem adane manso ema sese nipa dwene ho a onti ase good sese manya Anderson wa homa ne so DJ Andy awie ma ha Krobea
network no oba dance memo as chesi akanka ye te won kanti yemfa ne saa eye de ben na banti ama saa ntokwa yi a ye kan abeda akwada ketwa ene empanyimfo ntem a yaye ne saa de wi kire yemu yo ofako bia maminda uteke from Asem Beba Dabi for ina say enu ada eni ya ne ntese so we wani piemu e wa dance kwotwe a akurafo mienu akon ama ba akon akaba akon no esiwo di abra ye ti asem no na pa no a ikupiemu e wo dance kwotwe o ikusi na nanom ene committee for eso awa mo leading edin ko aba wana sa asem na to eno ni fie wa fa abra ikupiemu no na kware ho sempa o hwe muja na ye de press staff fama baba we ano na e plan no a na udimi se na ababa wa no e yawa o fem no na e do so pa na no ani ebisa nse e ba ni sen ofa yani ababa wa ni dinkomo baba we oko school e wo adansen krakase e JHS afi na obetwe exams na ohona e abranti bi asabi ono no owo mpotimu wa sabi asami aba o peja na beti o twetwe sekan e wo nkrofo so o friend say omra na otikuku nkankra to meje na sesa kuku na onye sika e kuku kracho na onfama nkotia na exams ka aba wa no so na enkrani timu a last year na ozenka ababa wa ye feno Linda Domayoni na ozenka ono otwe no final exams anso abranti enene enyeme efefuru ta abro wo ye no na ebusuafo timu a ombehwe no na kwala nante a omotumi ati akwala no watumi akọ school ampa ebusuafo no so ye ne saa jaba wa no e ba betwe na exams nti ofrene so omra no magbo no mesa koku no no chense wasian wade foforo nti misro se bia me ba mekura no ono mbe dibi no so bibia emma nti bra nti abra mo kopie mu adanse kwatwa uduma simpotimo no ana okọ ekura na se na no kura ketwa no ewo ho nti tebza kasa kraba omitem nti aba wa no okọ no odi ne bana oni abranche na wo no ekọ ana no kura no ketwa no eno amo ana uti bi ma sa Linda ya kana no ne ba no Linda trimu a me media aduane me bejisika o mikunu wo nti ma me ba ni ndi eno ya kasa wo fa mo di bomu omodi bomu am kwen pa ni sanse wo no aye ekura ketu bia ni pa ne sede ni wonti abranche ne patan to kwa no abre pa na no bi nim de ekoba ya sabe Linda no kura no oti ni tu form one de na no asendi na wafa wawi akafi wa asamari wo sem ti abra yekopie mu no e bi na abranche no wen isa abranche ne de sisi ande ode ne yere ketu no ko ono so ekura se nti do kaka no watwesu kan wo so beku enti ya ma committee fo ne ya we se omo ntena se ne mo ma ni we bia se police fo no asante no ana wo fo mo ne bla ba ko di nkombo no tim se asawondo kuma se anso wasane sika ma abuzafo no mo fa no ko eye atasim kwanta eye clinic abram kodu no omo ma police form wa samre omo hwe se ni we bia se police fo ekwakofa nti wo fa so wote ya ababa wona ya kana no enam aware wunzi. Okay, Andy, my yenti bibi ase wa ha. Owura no a emayi bo ne ho atwede no. Ono waware dodo sei. Ba jo ne yirimu yemienu. Ena akwada JHS ni ono nso abeto so miensa ana wono ka ho mienu. Ofa akwada JHS ni ya kana no sisi ai. Ono no ye oyiripeni. Enti abusuafo de no go to school mi sa no. Asa be ma no no kwan tumi ndasa. Ena wasa ko fa second wife etini nchen kura. Nti Linda ya ono gina JHS 3 omma kwan aneja ofa abeni wi ya ibisku anoko. Don no ye oyilpenia ba kuni di nachi. Akwada JHS 3 eye yire panyini. Akwada ni wo mfie sen. Ofa we di fie du nwotwe. Ena wadi nkan ne na wo. Abra wo na ba di kan no wo 16 years. Wadi kan na wo ya. Sabre na owo school ena be ma ne kofa no nyemo no. Sabebe. Enti abusua hwe no ma ne wo wie no o mate de ba na oko school. O sanko school ya. Anyanyam bia sa krache no ye fre ne sei kuani no anyanyam bia sa Linda yi wa ye de ho ade enti na onam sa kwan wi so ana Andy.
Wafa another do Ochiana any lender to Nano on Chimua on Yan on Bivia Nemuno. I say, using about Combano, we Sana Bonaca 15 million, Uchia be by the Diaka, but on Yan on Bivia. Do say a branch and I go for Bafo our Netino, and or Jim say, Local water for the idea, Mammy Comisuku, Nemuno so well away, but we name a branch there, Bani Timua. That about one was I didn't buy Gramano Arenazano. No, at a say, Churchay and Saniatie, na Yunu. Well, I wish I have about one on I see a dinny now, while we are only in Eswo. The Usha as a two could be then above you, or Rifran above you, as a two grown at Danisian so to clean the hall. We had you know, Sanso or car Nenufuno. Astrono okay. Nti usha de snap bia opa nti ovano ne de ase de ni na aniwo. Gina soma me andi gina soma me. Adehia mutie ye enawie yi. Mo a mo wo Facebook ne so. Mo a mo wo YouTube ne so. Monko ho se uni ho a ko ho. Ye de emfonyini bi ba beto so ama mo de mo ani ehunu bi. Abaya akwada ketewa JHS3 akwada owo mfinhia du ngotwe na awade enti ne kura ono akwada no na ye yire panyini ena one ne kura akonya asem ewafuom entokwa si ama kura no awena no fom no asese ye ya ye kasei ano fom ne de ebi ni ho so wa akokoduro so obehwe a ko ho adomfato se ohwe TV ne so sese ye ya emfonyini bi eda so oba de achia me what do you see Accra me hunu awuraba bia woye kokko na wotwa ni tinu saa pimpo kakra ewo nanim ne mama no so wo saa na no form no de presta afa ho nyina ye de presta afim fam efiri na no form no ho bepem na bodwe ho ne de wono mu nyina presta nko a na Accra me hunu na mu se presta no kra so afọ emoja afọ pa. Okay. Andy efa hin na wunya asanfo nyini we twai no we Ova adanse kwatwa na mekunya asanfo efonia me twai ne ntoma na efira no ye frɛ ne sɛ efi abosia ntoma na nye fi abosia za akora ne ntoma na nye fi abosia efi abosia o de atiefo mo amunimu ntoma mu no monko na mo hwɛ ntoma na efira kwada no ye frɛ sa ntoma ne sɛ mo amwo Facebook no monko ho mo amwo YouTube no monko ho entuma ye ekura kwada ye a wode da so yi ye frɛ sei me de amisi fi abosia na nasi nye fi abosia enti mo nso mo hwɛ na mo hu sɛ antuma wi ye frɛ sei enti Andy abusua ne nso amakwan sɛ akwada yi sɛ omakwan a obetumi akɔ be ma ne ho ne nakotena sɛ oba ani okunu ana Ofa mra da mani ababa wani din komono on temi se ebusanfo do match ne so onku school di abrantie no no friend se omamadi an se omra na watete kuku an kankra do meja no mano me di nya dia no no ono fin kankasi kudu mo na obetina kwatwe akura on san kwada emu na abrantie no friend se o kwa kwatwe mok di o peske bi dia kwa kwatwe di beja me sesa kuku no na me peska ka kuku krajibi mawo na nam so a aba wano ekupie mu Abrantie no ne da so hwe abaya akwada ketua yi ana abaya ni di nkomazon abrantie no hwe akwada no eba ni sɛ yei ɛdeɛ na nabusua abaya akwada ketua lenda yi JHS3 akwada yi ɛdeɛ na nabusua ɛka ofa enu ada abran mini aba wan toto na wie no ana me bisa nse me bisa busanfo ni bisa nti na mo be ne mutu no mo so mo de no hospital da ka say mo de nsan beko police station na omo kwa branch no wo se asem na aba no ko mo hwe branch no twense kan o mo so mo ina pekuku asibi pa FI na ofa no achi ne me fra branch ne se ense ne meko hu na nya kura enti omo made asa me ne be hia na matoto na me hu ekwan a ebefa so a ofa ebetumi aso no me twa branch no wa danzuru ye twa ne twa no a ofa wantumi amma na mo anra na ju be 7 no no fa phone o threaten me say me
interview na menene ira akoye no obi kuma to adwene the abranche and one na kwohwewa committee chairman ka say we are wasini we bia say please from say then anamo na mo so mu tu ho nti say kwohwea committee for no empejo mo ho de a ofana ni we bia say please for no bebre pa the abranche no ne iri na ene na mo a Linda no oti it is a yaw wofa ene na nsa ye ka no nwi ntimi fa no ko ba bia biu ababa wani chemu a obenom nkwan ko a ti se ode straw ana ode to nkwan ni mu na wetibia anom anza de kompa ene ye de no abranti wa ma wira ka na kura no na so wi an wa twese ka na wo trade se obi so be kun obiamenam ko hwe kodo mo sisi ai enti ene ne ba ya sa akwada ketewa we na busua odi nkan nyemo ye na wo de wo ye se mabone ka mo anyemo de hye amfam free crack ne nchen ama na hwe so se won koni suku na mom setede omode ne ma no so onware na ye makwan asa akwada ketewa we etumi ko sa crack ya dwetwe sekai ne nchen ofa eno ye ko ye no mi bisa baba wane se aware no wore na no so dabi media ti akola ndi mi ko school adanse nkankase ofa ufi kwatwea ebesi adanse atwerebo na ebesi adanse uriye obesi kwantimpon mu efi kumasi ko kekus udu atasun kwantan wasa branche di efi kwatwea ko nkankase ko emuwa baba we no ti sa poti mo ko school na ne nananom na ebusani fi adanse kwatwea nti se ko ba se bia sika sembi opeske bia tuetu bibia ne we free nkankase kodom ho na waba kwatwea ano no bedu we branche ene se omra maji sika we kura amfa nkwohwe no a na kura kaka na no enti na ye adidi sika ene wo kwa akwaje ofa sa be owura no wunya ni din ofa menya ni din na edin a mesaka no na me fra samre man na wo adanse udumase erete area no me friend no a wanfa me call na apprentice no oye peni bi pa na office no igusu a yeye nhwehwemu anenti me wia me tua na mo na makosa peni ni won ma bisa nsa so wa wo ye peni won so ga na ye bo wudin a wo kan obi ana mo ben na won so wutu so office amma obi wadi obi dem na se ga na gusuafo ba won so a wasa twesikan na nsanjofo ba won so a wasa threaten se ene ne yira kasenti obekun no ana mo be na wutu ndi wofa asem ne de me gusua mi di akire ne fin na ko ajuada de wofa nsa babu aba no do so pa okay mo Andy ya wa ahomegiem twen won so kosi se juada de beba na mom threat na wode ato wo wutiri so ne de make sure se obeye report animu ya nyankopon ya adom a ye wie show na ya no be kasa nso wachire adehye we eye Anderson Benjamin asem a asie ewo adansimam kotwea akwada keto a wokọ JHS okọ de final year okotwere exams ewo nkrakese JHS akwada ne da so no na krachi bi ekofa no nyemo no bra no owo mfie be se edunsia mu abusia bo ne ka kire se owo a ombeti akwada na makwada na ko school enti akwada na ko school ena okoje ne badi di sika ni kuru se ne kokoo omra no omesi sabi ne yira wafa na kire a memfa ne se we ye panyini na ketwa no ene na kokko ewo kokoo na se akwada na no de wa hwini nyina na ntuma na fira akwada no ena na mebusa se wan enim ne din Antonio Ponce nana santuma we ni din de oyire panyin ntoma dabi maintain ntoma kura ye frɛ no oyire panyin ntoma da me ka se eyefi abosia ena nana kwesi champon se dabi enye fi abosia okay ambitious tachiwa osia ya achichidi achi okay ono nso di fofraba asem bempa nie popoku ena wakoye obi basa okay kofi owusu sekire nso se nana watwa eyefi abosia Asem Beba Dabi well yebusebusa oso kohwe bi nahunu ekwadwo sei the sky o say yes nana eyefi abosia sa ena Antonio Ponce ye oyire panyin ntoma oyire panyin ni aka no
Okay, Atanga Bernard osia yefi abosia. Efie mosia Joseph Amisa enso can the same thing. Nana ya Krobea Asante na akwada kitikiti wei ena na busua nso agya no se won ware. Na dia busua no mo identity ma akwada ne sa no. Such a small girl and mo se won ware. Hwe de ye de akwakoye no. Efia fin case eno no ka sa asem wei. Nana ya Krobea Asante aputuoja ena Vincent Minta menso me wo eyefia bosia entuma no ne din no. Abuaje nice eno se Krobea obadwuma hwe ye hu wo Facebook ni YouTube ni so ya na ye ni age Yankopon ka mo ho eni modwuma pa ne modwuma den wate Jacinta Jebi Jesse ose eyefia bosia nana eyefia bosia sa Veronica Boatma the same thing no nso ka eni e said dia me ka ye na Jacinta be ka se fia bosia de ne magia to Okay, sasem we sima krope oba de chia me just a minute. Yo akra me da se. Akra asem ya ye kan no. Mi mu abusuafo no efo. Efri se akra na kwanyim pre wanyinsen. Ana wo mo se, o mate akwada na onsan ko school biew. So o mo pene awade no so anka wo ye no anka o be ka se o mo ma no enware. O mo ma no ko school ni bi wakwanyem, wakọ wodi a ene awade no wayi di a ene bra na be ware. Nanko mo jani school ni hwe na we di abusua ne se ye te akwada no san ko school na we wo kwaji ne ba ne chop money ho ene ko fa asemi baaye entimie won na obeto awade asu mienu no won na metu wo no mo fo se hunu se wo ko ye ne be ma no wo ba wa wade wo ma enti wono nso enkwada no edidi a eyeyie enipa bebre wo mo ko awade a titiri wo mo to so mienu ne ketwa no wo mo pe wo mo nko wo mo de Wamo pese wamo di omo mani di omo niye na mpanimfo ne de omo mpa omo ni mo ahwe wamo sa de timi ya na be ma no tan mpanimfo nani enti awade aguo na awade etoso mienu no anampo mienu wale no ebire bia ketwa no etna be ma ne so edina adwen enyina se ono de obeyeye ubekom anu no so waba no ma owoba enso wane ne ba ne de opese ohwe so be ma na ankasa ne be ma no ba ne de ompese bema no betwa nani ahwe wo mo saa de we ya de a ekoso wo ye wo ba na wo ware bema ne wo ma so wone ne yire gyaye so wone ne yire nyaaye sene ya wo do ma no saa na wo so do wone so ma no se wo ba ne didi no me na wani gi a hwe se ba ko no so ne ma ne mpanifo no ebedidie ameye amo mo so mani age we eni asemo ameka efise ema de bia no wo mo a yedi kan wo mo na ware guo na chi no na mo chi rom papa ye ka ye bie phone lines atum na mampanimfo bi amane a wo mu hunu wo mo papa yire ketwa nsa no no a ubon say yes wo yi mu 100 na wo nya mu 10 ya wo betimi afa mpanimfo no mampanimfo no na ka wo mo ma ho say ma fa wo mo say me ma edi sanya meye me ma no sa na meye wo mo wo nya ne sa dodo no a nanso wo mo ti wo mo nim no mo hwe sa ankwala no nkora ni nyini o mutimi do efi wo maame na wono no mo de na ye ma mfi se ono na obetete wo mo ndi so kwa aware a hunu se so ye Kristo ni o ye kramoni o wo so mbusumo hun se wa anwen o mampanimfo no ho a ukunu mampanimfo no ho na wo de wo so pe wo nko a wo de yi a wo so wo de enye ye da. Okay, me da se simakrope na nakwesi champo abra me de maba wa na metu omofo de da bia mkoda no eba ne sei enkoda no a muko school 17 16 15 years a o ma shaase eye memasem no metu omofo aba ne sei be man be o ahwe a onwale obiem e sei wa no fa afiri ho e ba ye saketo ano no afa ne ko keto no afa ne ko osuku no wa hwe a wontimi ensan enkopam wa no enya no foforo nkotena classroom no akosua de sansa obeko school ama yakosresrew what ya se eti koda ne betu omofo omo yakoda bone enkura ne yakoda bone eno mu gumema so mesen kura ya wie ss na nsenya abafie na nsia kohwa trousers sese omo ne abrobro yeti ne ho ya kona na wonso panyini ja na ya akona amane nkoi amane nko tuhofo enna meka sa kire nkoda no omuduru sia no ho ya akono tie enkura na akura every 16 17 18 tinti ono kosi 21 enye ize omo ho akono baba hu na katawani na twam wotia se enti sa wuduru sana ememe gu so sankra ne enti duru sana na wo ya akoda for so trim say fried rice no ntimi save pizza ntimi save
credit entimi save data emwa what you say phone emwa no mutru se kura na edi kon say dia dia omo pen so ya iPhone dia hia ne so obeto iPhone ama wo kra na 17 years 18 years abema akofo akoto proto ama wo wanya ye fried rice iPhone na iPhone ye say how ne benedi ode beto akwada ne so no what you say mimi ntuma mafo enkwada ne beto omfo esa say ye de ba bepemo enti wo ya akwada wo na tuwofo say mebutena me ho ne mase ama ma wo fo hia ene omo bra wo mo bre Krobea wo fo bre awo fo bre awo na fo mbatan bie ne ho no mo a wo be wo se me de me pesa me mabo asesa mimi so Krobea pa ya ma me bo ma pa to da wo no bie oni ma me pesa ka wiase na me na kama yeye batan bie pesa ne ba yeye enti wo ya akoda na wo ntu hofo na wantena ho no ase na wo ye memasam enamfosam na wanwene ho a wei wakwanye mu akwahwa ne ho fe hwa baba wo hwa ne ho fe asanko anko wo a anka ne nyini nka chen wei hwa ne ho fe hwa ne hwene sananim ne ho fe pa oba de hu ne picture ne yemhye so se ne baba ako ampa what you say mo oba de nyini ban picture ma na fato ho no kre osana ampa what you say enti hwa akra we hwa ba ye kura ho fe pa se wa wie adwuma pa wa ko school ye wie and wonya na adwuma bi a obenya be ma domfo bi a na so mu na wa akra 16 years wa ko fa be ma anyem enti wa bra bon say asay in the next 5 years enkura yi bete tare ho saa ene ya sa akokwa no enti nkoda na mo wie school amutie no awofo mo miem na mo ma ntie ese ye mema de ye ja akofifo wudi agro ye no beda ye de credit beda daw ye de fathers beda daw ene mo bebre ne de beda daw tu ya koda tu fusa me ma me ho kwan panimu be na akofa akra 16 years 17 years a wakoto ka ama no won fiu na wo ka no kra de kopa kene wanya bruso aye fun no wode abenedie ni wabrabo wabrabo ensesa no de abraw no wabrabo asi no akonyem wonyem se pe wonyini kra anye febiem unufu ya nesisi wakamai na ajiagu be bia we say wow here be de nufu ya ye kanu fuwe pa ehemba no na ne fe ye de ehemba foforo no efiri ni 16 years e kono what you say ehemba te ho fe sabre na memagu so etie tu nkura ne fo me fia metim akoda ye de na ko school o ma me de ne hia ahwewa na no akora na kwanyem firi hase aduru abofo akora na so den be man so ma aka pre wa mo 10 series 5 keska no de hawa brew he say wa kwanyem no usku abow okay me da say nana eni wa futu a odi atato ena wiei okọ yem Facebook ne so a enkomo a ye die amanfo nso wo so a wo no mo kasa ye wo akwasibu aten e wo yem Facebook ne so na wiei bi ena wo nana eye tro enemre guess no fresh nkwa outumi my heart attacks ya muntumofo nana mo badwuma nyankopon kam ho wate me wo Bahrain ye fe me Rokasare ena me nsumi tie mo Florida Mick Jong ena wo se akra Krobea me wa nwoma so high tension niema mo big ups ene mo dwuma pa mobo Ibrahim Alota ena wo se oh my god akwara kama sei pa hwede enam be ma hunti oba afoforo de aye no na wo sa awura ba wo ye sa de we se ne wo no hu we ya oba be fa we kire sa nti ntokwa de ne obeko pa obeko enti wo mo abo no ho so obeko pa Yaw Asante asare ene o se akora me nso me wa putio ja abo ntem me ne mase antesewa na wie ye nyina ye nso ye wa ha ya ye hwew Joseph Anaman ene o se nana ya asem wo Emmanuel Kwabnajekum onokra de ade na ye shock ene ode aba betu wi Abigail Opoku aye ene o se nana nkwada bone nsam kwa sese nkwada na aba no wonmo ntia futuo Nyankopon mo aye na wo sese wo hu akwada bi ne fu a okuta na obehwe ne papa ebia abusua panyi ne wofa ne nua panyi bi obi nkura bi da enti wo sa panyi no wonfa anye hwe na akura ketwa ebia wokura iPhone D&D Pro iPhone D&D 7S why ohu enti wo panyini no se wo de ye enketenkete bia ohu a omu ohu
ɛna nsa na wɔno panyini no sɛbe nkwadaa bɔne wɔ hɔ a mpanyin bɔne nso wɔ hɔ na yɛ ne nkwadaa ne nhyɛ ne nso sɛ nkwadaa bɔne wɔ hɔ no mpanyin bɔne saa na wɔn nso wɔ hɔ enti iPhone na apɛ wɔbɛtɔ ama wo na emom deɛ ɔde bɛyɛw no akora bi nnwuma yɛ sɛ nansan wabɔ na anu na metwam wɔ bɛmɛti asɛ di bi bɔtɔm na me nso me ni di wa yaase na msɛ waati enwum wei ya bɔde ama ne mre nkwadaa aba enti obɛde di panyini ni bɔtɔm wo ka so obɛgya awo wo fa no de wo kɔtena restaurant wei wo de sɛ dia wo kwa no aka kyɛ wo pɛ dia wo sɛ mepɛ banku ne tilapia wɔn pɛ nkuma ni bi akɛseɛ no dia one plate banku ne tilapia baako na wo kotua 120 cedi ɛno bi na akwadaa no wo pɛ dia wo pa confirm opa dia me pa akokofo chicken ni akogye dia besi nanim na akwadaa keto ensa akwadaa ne bɛhwe no na akɔhwɛ kɔne a wɔde ne nsa tete akokɔ nam na asa die jata kom de no no anya nipa ɛkye na hwe nkwadaa no enti wo di panyini ni botom no wɔno nso bɛɛ dai nkwadaa bɔne aba mpani bɔne nso aba ti nkwadaa mo hwɛ mo huye ana nipa bɔnefo ne nso de wɔn ho agyim na no ne ya wa hana me ka sa asem wo akiro se hospital kase ya e wo ye nchen ha ya akwada ketwa e mo je tu na iPhone tie o one sofo bi a wo wodini e wo kumasi krodua mu e na kodai se sofo ndi na ye na de o de na ye na de iPhone ene ya wa to de aba latest one bi de ama no akwada mo je tu akwada na ye boma na ani na eba ye boma na ani na eba akwada ni wi kama ti sɛ mama mani ana hɔ iPhones no ebekun saa ebekumo eze ya de iPhones abomudua enemre ma ya de iPhones ene ya de abo omudua okay opanyini awiei akwaba ja ho te sɛ nyame adom ye fra wo sɛ ye fra Michel ye fra wo sɛ Michel de Ziri ai o ye die ni ye bosanga ni o firi bosanga Krobea so me firi Burkina na Burkina fo nso ye bosanga fo bosanga fo wo eti o firi Burkina no aba Ghana o te hen wo Ghana ha me te apem so ko te de agwa apem so e ho no abisi udan dabi o han dan wo ho ma dan fo bi na ma ai babi de ma atiatu dodo pra o te dodo pra prem o ye adwuma ben ye dua salad ni ye ni cabbage nyina ya kasade o dua salad cabbage je ni ewe awo campus na odua no e di asem enene Michel e de waba manim ha me ba ha anye boni ma me bina afa kwan bisi wodi misika Asem Beba Dabi ana me di ba wa ebatu wa nim se bua na me nge misika ma me asem ne te se kirikiri mu asem no obatu mi salad wotu ebosu mi atwom ma dani kasa o ka kira me se ma me na wotu ade no wodi wotu ade na ade command no ma me ne yare ma first kana ye no ama no wodi skana ma wa wodi we breme o ye sa che mi dani ka to da so me frena wo fa phone Asem Beba Dabi wo fa phone tala wo fa na ti ka kira me se ma me na first kana amba ti sisi na won ye den me bibia wotu anyama bi di ko bibia wotu bi ko misika ma dani kasa aboso mi ne ai fanie wadane kasa aboso mi sen boso mi ne fa boso mi ne fa ai 1.5 months enie ai on pesu obetua eye say skaya eye 12 million and I want mama 5 million aka 7 million oka 7 million no ho dabro bi tifie o se 7 million ti no abetena ha hwe ba men ka asem fa nkyerɛw obi antoma go fi eye nade me mentoma go ehya mi eye made saa na won so de eye wade onu ofiri ni mamu na abetena mamu ha o wa mokro no obebri ni mogya ani na wadidi hwe esisi se ya obi betu o cabbage a
eya echesei ansa ne skana ba na bi echepa no week ne skana ba na skana ba echepa week ena we de wa betu no boso me kro ne fanie wase da se obebo mpese obetu skana ma o frɛ na ade asɛm na oka me frɛ no a otumi ka kira me se ma me na fa skana ma wonyɛ den me bibia so wotu nyama ekdiko ana me nyama na wotu yasa nyɛ nipa ba konkon na wodi kɔma no anyama nkwa kire na me tete se wodi ma fo sika nyama me de nkwa modafo de so 9 million ɛno nso hyɛ de to no ai ɔmpɛ obetua nipa ka ya bre mas me masa ba akoso black kwamana ɔno nso sa wodi ni sika wodi ne sɛn o me de na me nim de do a odi me fere ɔno kura wa fa phone ka me bisa no na just one day wotu amanfo ne ɔma ontua ne djuma no akire na me fude no bai na me de bai na afi na manfo complain si sa na wo me yewom ɛde asɛm nie na 7 million obi bɛka saa da na wunya amane nka jamane nka masa me jamane nka anyi ama me djuma kura sa sai de me dua foforo no me ko first kan wo hipa da to adura ball ade afia so ma me bina na ma profrom ono na ma me 100 million 100 cedi anora ana me ko to aduru ana me be ha dia aka no so ensa ni na be say nipa na wo ye osa ne din de say e frɛ no hyewa e de sewa hyewa de e to so de minim ɔtehen wɔtegianse ayi kumase ha ho ade bi ya akoso ɛma moton vegetables mukotu free farm ɛde ba ma amanfo to mo ya agidimbone hwɛ muntu mo hofo ɛma mutu amanfo vegetables bi te sɛ cabbage carrots cucumber onion de akeka ka ho no saa ma no mukotu free akuafo ne hofo na mo de abedwomu aba ba yire so me cabbage ya twitwa sei me mo mo ye no ma no ansuohie de nkyina pro ho de hohoro ho twitwa ma me amewente sɛ sabi aboanya ahaban a wo wie ahoden ko a ukodwom na wo koto cabbage first sɛ ne nam to cabbage de meto a metumi ahu sɛ we de mawim bia na awotwe no sɛ saa de sika a mede to no mentumi nwim na awotwe bio mawim aye 3 days enso bokɔ akuafo ne ho a mokoto ne fo na mo de abegye mo mfa so bum no utua ne sika ama na na ye ya saa de we ya aba ya sɛ wa ne de ye no ahyew pa o frɛ na wɔka de asɛm ne kyerɛ wo me frɛ no a me frɛ ba atola me frɛ no wɔmfa fu no kura wɔmfa atola so me frɛ so wɔfa ɔtumi ka kyerɛ me sɛ maame no a wɔde nyama no kɔma no wɔmfa sika na mba wɔde bade a wɔde bɛbrɛ me ɔtɔn ne nneɔma wei wɔtɔ no Dr. Mensa Petrosiel Dr. Mensa filling station na ɛwɔ hɔ ɛhɔ na sɛ wa ne tɔn ne nneɔma ɔno a betu firi mu akuafoɔ ne hɔ kɔtɔn anaa wɔbetu nso kɔtɔn de mu obi foforɔ wɔtu ɛwɔ fom ɛde ba dwom wɔ ɔno a ne bɛtɔn enti ɛne yɛ maame bɛn bio no wɔka sɛ maame ne mfa sika maa no na maame kora wɔde kɔmaa no okay mompɛ sɛ wɔ akorɔmra ahoma no so na monhwɛ ne din no sɛ yɛfrɛ no deɛ sɛ waa edwomfoɔ ma ewiase wɔ ho sɛ wofa obi mfifire di a ho ɛyɛ nomye o but nipa nnim enti wokɔ bible ni mu ɛfa hɔ baabi a ɛhyɛ hɔ moma me enwie we no wokɔ bible ne fa hɔ baabi a ɛhyɛ hɔ ɔse manfo obi mfi wo de ɛsɛm a meka Antonio Pon wɔde quotation ne bɛba no akɔtu quotation ne nyina de ama me obi bɛbrɛ na wabrɛ hwɛ kuayɔ ne ya kuayɔ ayɛ o me saa ta me wie sims foforo me twetwe application a na mfa beans na nam dua me ne madamfo aka adom beans na ne dua kuayɔ den hwɛ wo sisi kua na mo ye no vegetables dua nya ya na ya papa atoda na yekura wontumi da adai sisi te sɛ de pane a yɛde awo wo sisi anya easy asia de pane awo wo sisi kwan bɛn na mo fa so ye no nti e ma no ye ya no kyerɛkyerɛ me kakra no wodua den ana wo so wo fɔko a de se ne nyina wo kutu
a wo nante kakra kakra ne wata so wada mo a saa da no we didi saa we di wan didi ya wonye ho de yere entimi ye juma no sa wo ya ne da ya wo wata wo di o wata nsuo na aha a wo pete de pete so no aha wo wia gisi dwane si wonken enye se be da enye izi wontimi wo ho kura wo so saa enye izi cabbage no mu dua mo bokofie ye bokofie ni nyina nso ye osisi isi ya ni nyina ese ya papa enti obi fa osika di se ya na hyew ya hwɛ saa nneɔma wei nyina akyi deɛ obi sisi ɛbɛyɛ no na wode ne bɛfa saa kwan wei so awerɛho Antonio Paulson na market women adwadifoɔ maa no hwɛ ebinom kyiti akuafoɔ na to some extent a ya na ɛya papa yi dodo prapra mu no ɔtie o ɔntwe se kan nkɔgyina nkwankyɛn nkɔbɔkorɔ no ɔde ne nsa bɛyɛ biribi hwɛ deɛ adwadini ba wɔyɛ no deɛ wɔyɛ ɛyɛ seesei yɛ akoraa no ɔse wanya sika amɔ aduro ntɛmu nti nka ɛsɛi obi na ama ne 100 cedi mɔbroni sum sɛ gu tiri so a ɛyɛ wo ho adwuma rough ba wo hu hwɛ yɛwɔ nipa bebree a wɔn di dwa a wɔn mu hu ano adwamfoɔ ma montie me bebree mu di dwa mu hu ano mode ne nam asɔfoɔ so na ɔmo nso ɛsɛ gye mu sika die ɛyɛ asisi a mu sisi nipa binom sɛ wogyae a saa nnome no bɛfiri wo tiri so wonya yei ɛdaa so nana ɛyampa o kuayɔ deɛ ɛnyɛ easy koraa nanso kwane adwadifoɔ mmaa ne bidi akuafoɔ ne fa so no basaa amankwa positive ɛna wɔka ne sei akwasi boaten the same thing na wɔka no ɔsɛ market women nana sɛnea wɔnom paadeɛ ne fo nanso ɛba bɛduru dwom a na ɔma yerɛ so no ɛnyɛ asɛm ketewa insia opoku matayas no sɛ na ɛnyɛ easy o ɛnyɛ easy yankopɔn hu yɛ mmɔbɔ yabi anioma na ekeka nkɔ na ɛden sometimes our market women ebinom dwen sɛ wɔnom yɛ smart o na Krobea hwɛ asɛm wo yɛ asie ɛna wɔn petrabarism wefiri ha me yɛ santini na we yɛ sremni enti sremni kura deɛ msisi na ɛnkɔhwe oboa sesei sɛ sisie na atwam awa Mohammed ɔse ɛkwa ba ne ntina sɛ wuma we wo yɛ saa deɛ we paa de kyerɛ saa papa we wodi asɛm ne ba ha no woman no wafrɛ obi o dana me de ba ha no nyimbrɛ ya na wɔfrɛ me ɛna woman ne frɛ o sɛ wa no frɛ me wanyini ana sɛ wa David wanyini oni ne mienu ho ana anyini o manyini sɛ no bebre wo hwɛ na obenya mfie bɛɛ sɛ o bɛɛ 2017 di wo wɔ sɛ me wɔ 49 48 enti wo hwɛ no koraa wobɛtumi awo okay ɛna wɔfrɛ wo na nwumre ka adeɛ wɔfrɛ nyimbrɛ no ana mepekiyɛ na wɔbisa me sɛ hefa na mede ne kɔɛ ana wɔsɛ wɔmfrɛ wo no hefa na mede kɔɛ mede wo kɔ otek ana wɔsɛ menkɔfa lawyer ɔno bɛkɔ akɔfa no lawyer hwan na ɛka saa kyerɛ wo sɛ wa no wɔntua sika no ɔse yɛ dɛn menkɔfa me lawyer ɔno bɛkɔ akɔfa no lawyer ɔse yɛ dɛn wɔsɛ menkɔfa me lawyer ɔno bɛkɔ akɔfa no lawyer ayɛ dɛn wɔntua sika no momfa no kɔkɔɔ OTEC 102.9 FM Vema Plus Company Limited. Ɛna awie yi yɛkyeakyea mu adwumayɛfoɔ nyinaa ɔfɔre amanfo na wote sɛ Krobea nyankopɔn adaroma yɛhyia yɛakyɛ fidadam asɛm so bibia wɔkɔ nyankopɔn fam deɛ very good enipa de bɛsɔ so but sɛ nipa adeɛ baako a yɛ aname ɛha me yɛ sɛ wonni ahoɔden so a sɛ bɛyɛ a wode deɛ nyame ayɛ wie wode obi deɛ ɛsɔ so ama no yɛ a na ɛden but with momu prostavite capsules the S-drive capsules the little capsules ɛne nnuro nka yɛ no wode boa nipa paa wada ama wie yi ka ho asɛm fa kyerɛ yɛn wate meda se Krobea ma memfa ɛnkyia kɛseɛ ɛmfiri Vema Plus Company Limited ɛmbrɛ OTEC FM ahwɛfoɔ ɛne atiefoɔ debi abroni ka na ɛyade a yɛn yɛwɔ west yɛka ɛrehyia ho yɛse the best always comes from the west ɛno nti Vema Plus Company Limited yɛtena ase no yɛde yɛn nnuro mmiɛnsan ɛfa Center for Scientific and Plant Medicine akuape mampɔn
yɛde ba Kwame Nkrumah University of Science and Technology KNUST and yɛde call the highest authority Air Food and Drugs Authority na baabi a yɛnupa no ebeduru biara no approval eba ne sɛ esan sɛ enne yenuani a yɛdie no chemicals no toxins no poison no ɛne deɛ ekuye kɛseɛ paa ɛyɛ spices no enti Vema Plus agye saa enuanumu ahoɔden a ɛsɛ sɛ nkanipadua no enya mekyerɛ vitamins ahodoɔ nutritions ahodoɔ ɛne enuanumu ahoɔden a ɛsɛ sɛ nkayenya yɛntumi enya no ɛne yɛde ayɛ Prostavite capsules ɛne yɛde ayɛ Lito capsules ɛne yɛde ayɛ X Drive capsules awia yi mepɛsɛ me ne atiefoɔ ɛne ahwɛfoɔ edi nkɔmmɔ bi debia meka wo studio ha yi minim sɛ technician a wo duty no ne contact number deɛ ehia papa should in case of any technical issues a wɔno ana ɔbɛ contact no now sɛ driver bi etie me a minim sɛ ne fita anaasɛ ne mechanic contact number deɛ should in case ɔka kwan mu pa first point of call ɛyɛ ne mechanic ana ne fita no okɔ abrokyire a abusua biara anaasɛ ankrankra biara ɛwɔ ne private or ne family doctor now wonso wo Ghana hai debia meka utimi ko hospital na doctor a prescribe aduro amount Krobea no aduro no ne ho ato no now meso me yare no Krobea so aduro we na me koto ya me ho ato me enti ko ne koto aduro we ebi not knowing say eso Krobea system and so menso me system enti aduro a wono ya ne ho ato no and Tressa Minsmanum said, Dona, me ho ebetome. Esan said, as soon a broad group, and as soon Minso me broad group. And unti made the doctor penning our Vema Plus Company Limited are not. Ne contact numbers no amount or your medical doctor. Debi America, adia eya, self acclaimed doctors. Onu ankasa, and a esa ne home na name. Onu ankasa, and a esi ne home ehne. Ono ankasa na atenase na wabɔ ne ho doctorate degree na kura ono a na ɔde ɛhyehyɛ ne ho we de wɔde enfianson na esuapɔn kɛse a ɛwɔ ɔman yi emu ɔkɔ study medicine na yɛdi mu abɔdin krata your friend said doctorate degree ɛma no good ɔto aso wɔ Japan brochima mu ɛkɔgye abɔdin krata ɛtɔ so mmienu wow enti your friend doctor and ɔda Vema Plus Company Limited ano number no is 0244 370 702 0244 370 702 and a 0502 10 now and yeah sure menu eye example kakra bi anas experiment kakra bi Krobea so obi wo abrechie aponche ana obi ewo odwan bema ana obi ewo krama bema na opese orchestrate no ye kan se osa no ana se wote sabi ne testicles ne ntohwe entini mu se de be ya ompie enkodi machi na onye basa ana se omoko eni machi nkonkotena abonten a de nipa no eyenie okope veterinary officer na waba abedi sa adwuma no oba be operate aboa be ma no e de ama no now me ne wo eye example bi se wo aboa bi na opese osana efri na a me ne wo ekasa ekoi hyase se wo de ade friend say spices and ade friend say keep a good nsuo anase na duanim kakra mema a month or two bosume baako ekosi bosume mienu me pacha hwese wa brechi apapo no hwese udwan bema no hwese okrama bema no obetimi aperform biemu ana obetimi akosa ma biem ana obetimi akogu emaso ebiemu ana ewia mekoso abakasa fidie iso ana baby obetimi nka bia no ofra no wakase doctor de okaye no etesa anase entesa
Krobea de mama kasa ya tintin ene se adia ene ama Ghana mema dodo na eda fom aye spices a ene ekuyen oh esan se kane no se obi ebari akokɔ na mo a de bia meka na 2 occasions aye bronya and our day ye na ye maame de akokɔ mesa and start time ode ti akokɔ na mo no e is onya akokɔ na mketua bi hye ododo mu a fufu a wodi betwa afa ho no anya fufuwa sure now start time no ye na yatena esremu pen no se ye bedidia na ayade a friend say ayoyo ne de dawadawa ade atum aye natural spices enti sata okosremu a obi edi mfinhia adu okron 90 years na wakɔware ababawa wadi emfie du ngotwe 18 years yesiwa ogro ho obewo ne nkokora bremu ba ede amano enso enne 18 years 19 up to 25 so ne oba akwa akohia na wankopa alcoholic beverage bi a wate se onuma wutimi ne oba edi empamu agra ontimi emperforming so wankopa yanum adro instant ni bi anom aphrodisiac ni bi anom a wontimi represent emema nyina ewo empam eno na Vema Plus Company Limited yesi say nuani mu anwodin a ene chemicals poison toxins ewudro no abeku say nuani mu anwodin nyina no na entontura ene enchansi mu aduane genetic foods ene entontura enchansi mu aduane nimpo say ayebroni a enka yesi 2021 mu no na product na expire se best by December no yenya si year no nko ade expire amabroni bagana hasabi yem packing kan na yenuane no ama yeni efrenti no sade no aka one day mpo na expire eye genuine ade magana ni enti amamreye abemama ni pi afamo unya Vema Plus Company Limited yem Prostavite capsules yen X Drive capsules na uye bema ebe boost to system no ema wo ye den o ye nam ema wo ye sesisire good ema wo utimi represent emema nyina o be represent ni yie so na wusi mema nyina na mu good na watontena ama mema nyina so that atena so oba bi ehia bema bi na ode ani die ema na tse bema bi atene ho anim ewo emema nyina anim eye Prostavite capsules and X Drive capsules good now ebo o prostate ne ho eban oba any prostate oba ewo junso mu yare aye friend say urinary tract infections oba junso ententem ansa ana ade achi frequent urina oba wo drube bia your friend say urethra and then connected ne bladder junso twanom say bi ebesi ni ba no anoma junso no efamu piem oba de no aye very short it is obanya STD na say STI ya ebechepa ansa ana wanya sa signs and symptoms say wanya STD na say STI say distance free junso twana no ebepie abonten no junso no form flash according to scientists and researching so junso ano hye no it say ensuo a ehuru and it so ya bema wo dro be na your friend say you litra na every ujunso twana eto ebesi obema na ano no ekwan no ewayie pa enti junso atise ensuo a ehuru no enam eba no na ehihye obema na emu na ebo nka say bema wanya STD anase STI obo no ma wadunso emoja pen ye na ne ati kronketu obo no edware ensuom yesi anya dunso moja utimi nya adrobi aye natural remedy na wanom eba sa emoa no bacteria no adaso wo moja no but kwade yaw no pains no ebekokro no ebewu nanso kutwane de edaso ewo hodom Prostavite capsules no X Drive capsules no ebeboa na ayi enamu yare junso mu yare abo prostate no ho ban na ye bema amama sam asan akosoro Krobea mi wie medilito capsules no na awie good Ghana ha yanko a ane wo anum kankan aduro good halitosis mouth odor and as a bad breath now and na di anim no me ba be chirechirem the causes of halitosis and said ebi am wo studio hai medi garlic ana jene ana kekaduro bi naturally esese koye system no adwuma na se esa akofo me hwinum ana manum eba dia na je me system no anya adwuma yie now so be person ohun se halitosis ana bad breath what the baby a wonsa watch ebonom twonta ma efaka what the can seconds to a minute ebewo ewu wi afako hwina no na ehwia ana se no smas na ebobo ye no koduru fia
we nose mask na bo modern ehwe nose mask ni mu pampa na obetie no ekire say halitosis, bad breath, mouth odor ewo honom empanifo say ahomaten komo afutuo ewum nanso kankan ti oyire empathy ukunu empathy komo nso de eye to eye contact enetimi koyie okay Prostavite capsules, X-Drive capsules, Little capsules, ebebo. Baby aton bibidro biya. Udro honum, heba seller, and a pharmacy se ebini ho, na company we dia na papa, dina honum, nefre doctor ewo 0244 370 702 and a 0502 104343. Moraninti, mami fancy, na me wish Ghana for nyina happy weekend. Yada say ovori awiai ene wo sompa etiefo Vema Plus Company Limited. Onom ni ate won ka no se wo ye bema na sebe obeye nam. Enuoma begine gina nuoma so asisi nuoma so ye a wunya Prostavite capsules. Ebo prostate ne ho ban ye. Na wunya S-Drive capsules. Enu emienu kabom na uyusu a wawie. Na mo a enum kankan wo mo so ne de. Mo de eye little capsules. Fred doctor, number na wo de ama no. Now de ene nkasa de wonti ase bia no wonkyerem na won fama wo. Adofo ne ade hia ha ye 102.9 FM. Aha eye Otek FM. So awie Asem Beba Dabi nwade ne yade som eye adesua eye ade kyere. Ye som no sayia unsu nya bi edi tu hofo. Wadama tweme na meba. Sweet darling, my beautiful baby. Pepper Plus mixture ebusinya num ebusi new system. Abusumi pinyi obia enya rede. Tia se medo. Tie Pepper Plus mixture enya dwuma ebeye no nipadua ni mo no afa kura na ebeye nwanwa mo. Aduro ye ma ye general well-being. Ebusua pomden ho hia me yie. Esene bibia. Ebusua watanum Pepper Plus mixture no. Won sesika hospitals. Wo save e de ade foforo. Entime ma no mpafie ha. She wo ye Pepper Plus husband. Radio for Pepper Plus husband. And you want show be Pepper Plus wife. Na bono Pepper Plus mixer. A pen for about more money for one kwada we few dum yenu kan ho e pharmacies, chemical and herbal shops. At phone for 0542 778 572 and 0549 297 463. Pepper Plus mixer. Emma pomodina mapa. FD ashosha sa ejedi enkrato imu aja to mise eye. 21st clinic say eba sciatica no every usisimu kono a woto ase hono ntina fa usrem ekosi wo na ase hono ebo betimi atutu ama wo ankasa wo hu ba bi enye enti 21st clinic wo mo na ye sciatica expert e wo Ghana ha wo mo de bibiduro so ho bibiduro ankasa ene besa o yare no masa de machine aka ho ye de bibiduro ka ho ne asa de wato machine so ya san ye o massage bi ye wi a herbal treatment ye de awono ama ho ye sciatica 21st clinic na ye expert a wotu ase Ghana ha ba bia wo mo ho enkran domi market wo ho heavy do dan ni mo ho ena kuma senso ahia uduru session so wo mo na nie dwaboso wo mo ho so nyane ni wenchi ni ba bia nkranza 0540 311 311 0540 311 311 na say 21st clinic wo mo ye sciatica expert amanfree malaria dra ye bo hu dawro anytime herbal mixture time herbal mixture ye ma obi a atidie malaria ha no de nanum ato a wontimi anidie no wadra ne time herbal mixture aduro ansa na ubetobi no hwese wakọ hospital anasa lab ami ahwehwe omojema hu se wo atidie malaria ibi ansa na wato aduro time herbal mixture aduro enye ma oba a wafa afuro de wo ma akoda no fo ene akoda woni mfie dumienu se upa aduro dudu atu a fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House ana ba akoso wo atonsu Monaco Junction herbal shop drugstore ana pharmacy shop dudu na onsa ebeka bi fra 0244 417669 kayo satam no eye TIME FDA agi adwadie nkratoa yi atum Life Smart Food obi benya wa na free yade ena apomuden so yenhire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule ena selenium ena wasumdi agu future life smart food aduane mu me protein-fo Thomas B se o magima aduane bi nkosonhwe setimi sanyarwa be se wo hane akire esichire yade mojabroso kokram ahotutuo ode epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke ena de na pos wa ye
emre future life smart food bebo afei de aye abusuan chemfa maltabella sogum wom enti regulate sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic theory no so boa woni a enya asichiri yade sickle cell typhoid asthma brantia ne maba awa kwa gym mumpe high protein nubinto oba bia opese ne yafunu ya flat no wohia smart fiber any zero smart food a future life smart food diabani ya Bolivia enterprise na kofa nuani ya ba omayimu encrine woni Ghana Telecom University ni your opposite Kumase wo ben sofoline alignment ena tema ubenya biato evergreen supermarket fre 0246 010150 0242 878090 future life smart food about that ho ban Atachi ene yati dene ni nyanza mua yariye kwankro adanu ko dana esem komu amochim ho enye mekanfo nask heba clinic ede amamo nask heba clinic adokta ekukudam ene nintini ene mfidie a yede abegu oboaye emehwe yariye biemu na yehu ne poma esibre nask heba clinic yariye bi etese awo ho nsem stroke onwedwe ene hawo fibroid diabetes anase nam yariye ahodo koko yemkro ene hawo bema wa emre Bema utabiesa prostate eho ensem ene hawo anase unumpe ene ho atechima malaria ene ne kekaka ho ni nyina se odi wani chem on nask heba clinic yo ahinema kokoben ye ne hose no ene di anywhere enkran taifa yo David Junction adjacent Fairview guest house so pesa oni etwetwe enkoma 0244 120269 ana 0271 989197 bomode so do how ene kodade nyina eba abedai nask heba clinic nyakopon enam yeso ebe sa yare ama ho ato pese nask heba clinic ye number 1 Hey! When we send your police in your draw, Imbusaba Mesa Amama Huaden. Refuse to grow, any offense will be count. And what day immune system or Yankopon, and your ready pediatric somewhere who by no, and Nasa wonum Imbusaba Mesa, a peja immune system nabribia. Ya Yarientimu. Say, dear, a month for the one, Neddy Imbusaba Mesa, do the one dance yes, and Yarwa who run Nipa Enka. Now Yamwa suing, you know, a boy who buy every home. And now one pa, one dada, no monum doctor and Rono, and num Imbusaba Mesanoa, and more who are deep in tea. Ya womuntim pose, Yaria Esomo. Imbusaba Mesa, a walk Kashi, and you may move Bia Yato in row, at to 0246 208496. FDA, Ashisha said, Jody and Cratry, what Jatumu say, yes. Mentina fabu yingini uningukwa tuwana mopa fabra gatafuka seye Yare ya ubenya wa ne free yare enunti ene Dr. Fokuo oni akrobato akabom se ombabua ite sebe onipa ne wochi na oboa no a ene ye nhira eti Dr. Fokuo eye free screening e wo pechi number 1 every 1st November edikosi 31st November baba biara na wo diabetes no Dr. Fokuo ene akrobato akabom afasa aka no ye behwe free ya nyusika wo yare foforo bia nso no eno so ye behwe bosomi obetua 300 Ghana cedis titi hot 3 million ye behwe sam waduru abosomi akosi se wo yare ne beko Dr. Fokuo yaminhira akrobato yaminhira se mo adwen sa adwen pawei e dia ma yarefo ye de ka ebesi Pacific filling station ho wo baba bia no kan be fa free e do aba hospital ho a no so wuntua tepu wuntua sempoa se bibi kire wadwen na pata onya ehumu bia so a wetua fresh telephone number we 0242 155 935 misi so ma bio 0242 155 935 timi ni otumika na bra e de na me dia kire OTEC 102.9 FM. Okay, out of 4, Yadamase, Yakoya, Yasan Babio. Aha, 102.9 FM. OTEC FM, Asem Beba Dabi Mediano. Enna was so Edasugusua, a we would ye na o monitor show no live, ewo ye YouTube and so Facebook and so yawo ho. And na do shoemaker, o anomani, Paul Noase. We ye normal messages, Osana Krobea. Ewie yetio asisienye enipa nsesa dwen na ya Krobea Asante umpom te sei ono apamfo ene ye ne monsem a ya mode som ye no akra ema ye nige pa se wo ba mankranso a
owura ne owura yiri jebi nana yenso ya boadem nana Krobea afresi ne hene nana sei nana omfa odwumadie ni niagro awiai afresi ne hene odikro awiai yamwa ha enne se wonso da ne da wutie yen bibi ni ofenso ma asefo nso nie eno osena na ya Krobea Asante Nyankopon hyira mo na wiase Nyankopon bebu obi aten according to onioma obeye wa asase so ojedubrefo ene Mr Body akura wonom nso aba da mu pa onum tie dwumadie na ya Krobea Asante yeda wase wadwuma pa ne wadwuma den ada ne da wono apamfo mo yede som asanteman mo bua nipa Nyankopon onhyira mo ababio ewa atonsu ena woto sankra wei ena wiai na ono nso ede abreye na ya Krobea Asante enemre nkwada aba akoda GHS ni asem no me wura ho aman pa o in fact ema bi no nso ya nimguasefo na wo kwa akoye saade wei kura de ayedai bedi akojo ogina maadwa ono wo mpatase empasatia ena oto sankra wei na wiai na ono nso ede abesom na Krobea wiai mo ha yeda ase ne this wonderful program wode ma ye antemage ene maame Mary na wonu nyina nso wa ha ye enjoy na Nyankopon so nhyira mo Mr Otin ena wiai wono nso ato sankra wei ne na ode aba ninja ewa asuofi asaman ena osi Alhaji Krobea Nyankopon nhyira mo pa Lydia Kosei ene nana sei ma wonom happy birthday efa mame na yeda mo nso mase ene mwadwuma pa amobo akora ye kamo ho ene wo ba asuofi asaman ha abedwafo ni nyina nso age adwa ye tie mo live ena yesan ehwemo. Good afternoon to you na ya Krobea Asante ene ye fiada mo vim ene mabusuafo nyina bomfa achiasefo chia wonom mame wate yo wonom da ase joso DJ as a relator down offiso kokotifo ni sunie eno onse akure ma yemo wa abaso no wadwuma pa wo body mamoda Ghana Mr Abebio ne na apprentice Kofi Asempa ne oboyaw taxi drivers ya wo offiso kokote de na onum mfa wuni agro yada wonum nso ase ene da se wonum nso tie yen na awiei adofo ye beda ebenage heba fo nso ase ebenage fo yada roma ene de hepa plus mixture pavi ene plus mosaba sane amu amoni tua no moma menka sembi nkyira mo onim se wankasa unipadua mu ye wo emoawa bi a Nyankopon hye da bo wonom ka yen ho enkwamwa ya sa nkwamwa no enipa se yade beba nipadua ni mu a onom ne yade ni diesie se be ya yade ni ntumi ni wusonkonim se yade ni tumi di sa nkwamwa ni sonkonim a de kire ne se onom aye mre na no na yade mfinhie nsia aye hwehwemu na ye hunu se wonkwamwa ne ye mra adura etumi ma wonom ho ye den eye hepa plus mixture hwe ewiase ye natural defenses no eboa ye mpa nokre enti obi wo honom a ne nipaduam yade weiba ne kɔ na fofraba ne kɔ na fofraba enti wo wote hɔ ada wusu wo se na menko ada me beye de wo wiase enti ayade edi meso afurisa ne saa enti saa emmoa wona esese ne yade ni di asie no wonom aye mre koto hepa plus mixture. Yes, I'm telling you. Koto hepa plus mixture. Na wunya hepa plus ni bi na so no mo a wawie adurei efri bre be dwaso ne bo nso efo 10 Ghana adansi amanfo odi obi ose mekasa na mekasa no enye humi edi akire ne nya adepa obi ose na mensabuo mu na enye obi ose mi nipadua menam a enuoma nkoyie mia metumi hu se asemaye mre onya hepa plus mixture na wonom ye no wawie mu amoye adwumaden mekanfo de amawo senka se adurei pe baako fesi wo mpa na tifi o koda anumbi o sori anopa anumbi obekwa aba oho dendenden eya obia ntumi mo wonhwe woda hepa plus mixture aduro ne ye afa ye wo pavi ene plasmos hepa plus for na yes aduro wi na no de eya 3D yade aduro obi wo ha obetumi atriti malaria wie nanso wa ye weak ontumi nko ba bia eya o wunya pavi ne plasmos na so no mo a se plasmodium parasite no abese bibi ewo unipadua nim ama sebe weakness aba nipadua nim a onom pavi ne plasmos no we yi plasmodium parasite ni free ho na we so repair worn out tissues no enti ube treat malaria na wie no na ho dendenden we immune system na just strong preko
aka ho pavi ene plasmos eye hepa plus pavi and plasmos kabom na yusu na beboa wo ko ba bi eto no bia obenya bi wate ebenage for na de aba onom number se wonti bibia ase a eye 0542 807 907 afei 0542 778 572 unya fresa umya wonne ebenage heba for be kasa na de wonti ase no obechirim enso e de amaw awiei Dr. Dawood oni wa pamfu nyina ya chiachia mo adofo mumam ni nkan kasa asem gwenkyerɛw me mamu secret bi se wo ye bema sebe wadwumade bi a wo ye enti enru anwumre a wo nkofie no asen pane ne nkase ehye osisim na ewowo sisie no mu ka wo usisi mu hyehyew sebe enam sa yoso kura enti ama wa ye mere wo mpam se wo ye oba ana bema se wunya Dawood 360 capsules na wunya Dawood ointment ode ka ho a wawie muntie mu asebe enam sisi yade so ama sese ye ya ye kasai mo mema ne da fam be ma na sori agina ho no na konkon ho sei na konkon ho enye ya don dey friend brego fan club no mo am Jones a brego fan club no mo nkoto Dawood ointment sese ya na mo nto Dawood 360 capsules ne nka ho na mo friend Dr. Dawood na mo nka nkyere ne se na Krobea se onkyere mu secret na ya de no maduro no o kyerɛ na se wonnom se wo kyerɛ na se wonnom wawie monye doctor number ate ne number nie 0244 886437 0244 886437 say ya hututio sasabro wapone waposo wachiri bremo baabi ye wo ye bia no to Dawood ointment miemfa ntwiw Dawood 3 capsules no memene wawie baabi eto aduro bia benya bi why awie KNG hebafo ye mamamo mona mwahye da bawura kwa ye brentium mwakwa ye nhwehwemu na mode hamama afrafra enubuna enuye hini mode aye aduro aye frɛ ne time heba mixture hwe aduro wei eba ye nana na yin so nkoso ohene Dr. Kennedy Ajeman on na dis aduro wei yaba na wode kwama Food and Drug Authority for ye nhwehwemu no ene won mo kyerɛ sɛ ye 3D yade nko ade a o magiatum pebi nanonom na beboa malaria fever tumi mani panu muto wenya fufuo wenya aponche nam kakra wenya tilapia kakra o pro kontre kakra gu da bi prekese na meka ka pre kontre no prekese bi da baabi wenya kobi ye twama ni ti no eno so bia ho fa baabi wenya we ma ne kakra dafa wenya adwene nso nam kakra bia ho enso ye di besi wani wanu mu ato aduanu ntumi ni Copper time heba mixture. Ebeti wanum. You don't need Brucios. Don't enter Brucios. Take time heba mixture. Uni pedie mu eya wo mre wona mu akoma ebo periperi ase wutu ni nyina no ebe free ho amwade ho time heba mixture eduro ne ye na mu a yade anso bobo basa no munya KNG heba capsules a mawie KNG heba capsules mawie e boost mu immune system no ema mu general well-being no gina yie ema mo ho ye den na yade no ontumi ntwimfa so da bra KNG heba shop emurom Abidjan House afei all herbal shops in Ghana chemical shop pharmacy baby eto no bi akwa kasa me per time herbal mixture any KNG herbal capsules we your number is 0244 417 669 your charismatic ventures are this Zahara mixture and Zahara G capsules aba enro we ni mienu ejet yato muntie mesi ejet yato hwe enamu yade enye yade pa senka wonnim ensunsu aso bone a ewo nam yade so pa on enka se ne wuhunu wo mamam mumam no kwa hyase no nom se duro we bi Zahara mixture Zahara G capsules hwe enam nam yade enti onim se be ma bi be ma afon aye kete se kurantumi sore onim sa enam yade enti be ma bi sebe ne be ma no edafom bem oye ne hwienye yie de enam yade tumi ye no enam yade enti be ma bi ne be ma ne ho nyina gugugu nsansan bobo aye yekuro o hwe bra be ma bi bre wo dwonso na ne be ma mu hyehye no
wadwo nso wie na nneoma bi piepie ba ne nyinaa yɛ nam yade o ɛnya ade pa bɛrima wonya nam yade a wokora deɛ wohunu ne ntam na wohunu ya kɔna kɔtɔ Zahara mixture to Zahara G capsules fansuo no fa memene to paye no wawie ɛma ɛnam yade ba mo ho a ɛya a ɛkyansa na mahunu enti me nua ba enka mekamfo de amawo senka oni bɛrima tie yi nko a de enka na wɔtwe mienu bia no nom Zahara mixture ene Zahara G capsules wo ba nso enam yade enti ene nsu bɔne bi a ɛbɔn enka wompa enti na gu no enioma bitumi yiyi firi wase ba asa akatoa wo de se bɛrima no da wi a se oyi ne bɛrima ni firi oba animu a ɛya ahwɛ ne bɛrima ne ho wa wo behu se enioma bi tetare ho te se de wo de akatoa aye stew no mento wanum enya de pa wo de wo ne bɛrima da wi a fa onsa fa bɛrima no ne bɛrima ne hunsuo no na hu ahwɛ wa wo behu de ɛyɛ wo enam nam yade enti wo panty line anko ana abo pe Zahara mixture pe Zahara G capsules na amfa semboni amrew eye pa be ma won so ayemre omre yo ne fridi efre bentna ho ma oba bi nka nkyere wansa efridi efre di efre no na wunya Zahara man capsules e be ye free ho amoasan ye nam ezi kire yade na e hawo blood pressure ana typhoid unya hindi heba mixture wawie ko ba bi eto no bi abenya bi ye number ni ye 0246 34 8334 0246 34 8334 frenia no nkasa dia wonti ase ne nkyere mu ma ana wiai na nakwasie champon ewa ha asemi ba ye no producers no aye ehu adwuma badinki akasa asem wei e de akyerew se wiase ade a enye eye kasafon ye woni pa bi no mu a omanum kasa tan na ya sankofo no ya hwe wo mo se ne akwa ne ebo no o se ye nipa fon na kansamfo di obe kansamfo bi o ye nipa fon o he na wa utumi hu ni straight enam obia no kasamti se ye ya ye kasa yi wanya amane wanya asem enipa nim kasa ye gye ye hudi dodo eno ne ye hawo databa etesai akura nyame adombako Euraba sewa no ebra ziri Michel odi asem ne babeto mo nim no mo afre no nana ya frɛ no se ye adenam se frɛ na untumi frɛ ne mai adai the phone adum ziri wosi awura no ote he ote ginyanse unim ba bia wote minim bia wote ba minim bia woton yama no oton ne wei awo ayi Dr. Mensa Petrosia wo ba bia oton ne o ma ne ye frɛ ne se wa saa wo ho ai dodo na obia nim se wa na wo mfrɛ no ena ginyanse ho nso ye frɛ ne se wa saa se ne phone adum switch off ebi okobush okopo bi bufura san ebu no okopo bi bufura san ebu no okopo obi nneoma ato ahyase amofrɛ no de asɛm na ɔka kyerɛ mo ɛwɔ saa asɛm we ho nana ma yentia yetifo apostle na ɛyɛ saa call no ɛbaaye no de ɔka de kyerɛ apostle ne sɛ apostle frɛ no obisa ne sɛ onim Michelle na ɔsɛ ane onim no na obisa ne sɛ deɛ na ɛwɔ ne ntam ana obekyire ma kyerɛ sɛ ɔkɔfa no 102.9 FM 7 million 700 Ghana cedis ɔno so baaye no ɔno nko antumi ntonti wɔde me ma afoforo ama wɔnom nso ɛtɔn yɛ na ɔmo na ɛmfa sika no mfa mbrɛ no enti na ɔmfa mbrɛ papa we ade a ne tɔn kɔntempa ɛyɛ vegetables ɛcha na ɛsɛ vegetables ne tɔn kɔntempa okay wo de to aso si enti sika no a ɔgye afiri ɔmo hɔ no ɔmo na ɛmfa ma yɛ enti na ɔno nso mfa mbrɛ papa Asem Beba Dabi enti bosome kro ne fa no vegetables no kotu free ziri we afuo mu no ebi da so ho wo de to aso si enti ne ɔyɛ ne sɛ ɔmo de ba wɔde papa sika bebrɛ no nti ɔka kyerɛ ne sɛ yɛpɛsi yɛ ne ne hyia ɛne papa yi ɔka kyerɛ sɛ ha de ɔntumi ma ana ɔka kyerɛ ne sɛ ne sɛ saa de a mframa adwuma ne yɛ nti wɔde asɛm ne bɛba mframa na yɛdi ho nkɔmɔ
bia na obi nim no na wa kyerɛ no asɛm a ɔno ka de akyerɛ apɔsɔ ne sɛ ane ɛnyɛ ɔde ba mframam na ne nsa ka ne sika enti mframam no ɛmfa hwee ɛmfa mmerɛ no nti abranteɛ wɔ sika no deɛ ɔpaa wɔnkɔ fa lawyer na ɔno nso mfa lawyer na ɔmo kɔhyia wɔ court ɔhɔnom na ɔpɛ ne sika na wo sɛ wadeɛ wodia wo kura wonya no akɔfa lawyer wo sɛ wɔfrɛ wo no ziri deɛ na ɔka kyerɛ wo wɔka kyerɛ me sɛ menkɔfa lawyer ɔno bɛfa lawyer memfa nkɔ court ɔntua ana akɔsi achampɔn wɔ asɛm bi busa akora adwuma no wayɛ akyɛ o ma yɛ akyɛ obi de wafa saa kwan we bi so da obi a de bebre kwa but saa phone de ana me fan nya asam obi a yɛ me pɛn obi a twa me kabegi saa odi sika no madan ka saa ba ɔno no de wan ka samfo bi ankyerɛ me ɔka asɛmpa kyerɛ wo nti wo de kyɛɛ no ɔka asɛmpa kyerɛ wo nti wo de kyɛɛ no sɛ wahu kasa na na meka wo wo abusua a wo hwɛ wo mu o me wamba sis wow no mo tigana ha wo mo nyina wo nyina wa o wɔ yere nom sɛ yere ya baako ba ma mienu baako de wa yare ya baaka baako agya wo amana ka baako me ka sɛ mɛware num a ya na mo ka sɛ onya foforo kora ebia o giske akɔ foforo ahye onya foforo bɛware aka ho ware dodo de ye o akra de mo busa no na ya ntoa so me mmere wei dɔso ɔba de ɔwɔ asɛm busa akra ne busa Michelle yes sɛ modo cabbage na enti a munya de obetua mo ka amono mu hɔ a ɔtɔ na watua mo ka no ya munya bi saa na o awɔ abi wɔ saa nipa a wono no yɛ adwuma de wo mba wotumi ma no tu ɛkɔba ba nipa a wonni no de ɔno ba wotumi gye wo sika wɔ fom wɔ ansa na watu na de na obi a wotua cash and carry wotua na wafa akɔ no hɔ na wo mo metuna sɛ wa mo sei a wɔn mo bu mu no wɔn mo na mo betu wo firi de ntina yɛ saa ne se wodi ma o ma wo mo sika na atɔda na abu a wonnya obi nyɛ de embatu school form ko mon so mo dwene kwakyiri na yɛ ne saa anto hɔ customer to se bebu a onya de obetu ɛna wo wafom hɔ no na ɛsɛ a wo aboka ɔbɔ na kyɛ sɛ mete wase yi a sɛ waayɛ wo customer wo ne ne didwa enti na odi free no nyɛ sɛ anka mfa mfiri o ba yɛ adwuma no kora nkɛ bia saa wabetu onneɔma mpɛ dodoɔ sei ni yɛmfa sɛ mene yɛ adwuma no akakra no adu afi akakra no adu afe wayɛ wo saa deɛ wei bi da wɔyɛ me na no koraa wɔtu bi ɛyɛ 6 days wɔtu 1 million akyire no wɔde 2.5 na ɔde brɛ me megye no saa ma ankasa nti ɛnam sɛ market no nyɛ no mankase na adan nti na obi a ɔyɛ wo saa nneɔma wei na still adeɛ ne bae wo saa ma a wɔno ane saa betui deɛ nti na ɛbaa saa no se baabi a medua nyama no maafom no nsuo tɔ a ɛha me mekɔdua no wɔ ne boy fo ne boy no so me no na ɛyɛ adwuma hwan boy ayi hyɛwa no wokɔdua a o cabbage no wɔ sɛwa ne boy afom sɛwa boy ne nso dua cabbage ne bi ɔno dua bi akora ebia yɛ kan ne bia sɛwa okunu ya ti hɔ no mental die ebia da sɛwa okunu ɛna obi because ɛtɛsi wɔn a ɛwɔ dwom a ɔmo ɛkɔfa nneɛma ne ade no etie bia wɔnya akudanku ebi wɔ baabi a ɔdɔ cabbage ma no ɛna ebia wo susu sɛ ɛyɛ ne mpena ebia na sɛwa okunu tie enti wo deɛ wo sɛ sɛwa ebia oni kunu wo sɛ sɛwa ne mpena afuom na wo kɔdua ebie deɛ na wokɔdua wo sɛwa mpena afuom hɔ ɛyɛ salad na sɛwa betui ada wo ka kyerɛ ne sɛ yɛ ne mpena ne deɛ ana david ono kora wonim ne mpena ne nim ne mpena no wɔwɔ hɔnom ɔwɔ yɛ adwuma no a yɛ friend sɛ yɛ friend Gordon wɔyɛ dagatini sɛ wampena ne de Gordon ɔyɛ dagatini enti sɛ wampena ne dua cabbage salad ne ade a sɛ wabetu a yɛ otua kama Gordon anaasɛ otua enti ade nti na wo deɛ deɛ ɔmpɛ so obetua ma ana Gordon na ka kyerɛ sɛ o obedua wɔ masase so enti fa ɔmate asase ka ne firim abasa ayɛnyɛ but me no wo yɛ adwuma no wontua me ka wo kyerɛ me bed wo na wotɔ aba wo na wotɔ bibia ano anse me wontua me ka ana me boa wo okay ɔbɔ na sɛ akora me te se a wo me se wo me yɛ wedding bo so me we su a 27
bosumu ye wom 27 wanu the boy ne ye wedding woni sika wonye sika no won fa kwa ye wedding about us se wa wonim se wo ye de ni sewa wonim se wo ye de ni wo ye santini sa okay wo ye santini enti se wa pass CS wo gina han ka Asem be na ka be ka kire no o misika na hia mi wa fa misika na mama bebia me be ko no enye papa ma no okay dia na abeko we ya ye mama o be dey o me ko nsuo wona mama ko bo se ya o se ko fa lawyer enti wonsu ni ska o de be fa lawyer enti so ka se wontua wo be dey ko bo no dua ewe awo antwa o ko bo ne dey dua ziri o se wo ko ye dey ko bo no dua wo wu a no boy no nsuo no fandashi ko bo no dua mfa nche no Asem Beba Dabi adentina obekọ akọbọ ne dua se wantua ti adene bi wo hu ko wonya sampa krekekre ma kama me yesa ana sikani kula ka wotua ni 100 kula ka sikani ka wotua wi wa na agro se wona na plan 5 plan ana se ma ga ne jumo no nti won pesi wo me di mu sikani kwa minti ahia ne minti ahia kira na ba bi a mu dua saa ne man se ya ehọ ne ho yiye nsuom ai ade nsuo bia na ho a obetumi awisu no de antina me nsuo bia menim menini din one ana me so me ho me pesi me ya de ama mrana sa ye de akikire me enti ani obekọ antoa so di ko me Monday me di ko da bay Monday no pati me so me ko o ko ye dey me ko bono dua Michelle wo se wo ko ye dey me ko bono dua okay abedwafo bebam Tofik enawie utie yen wo Obuasi police station o kire se o wona na Biba Brain Saloon ya enawie utie ne Obuasefo amutie yen nyina no ya chiamo Asante Krobea o ye live we jeso achina krum na ye freme Kwame Cliff ana jiso ene onu wapamfu nyina no ya chiachiamo ziri osi enruju ada sese wa metua osika ama wa o koye dai me ko bone dua Asem Beba Dabi o koye dai me ko bodua anakosi champon simamiensa akra medase sewa ade a wode aye Michelle no nyame no nukreni entwaye na eya ade a ye maame no ma eton eniema ewo edwom ahodoɔ no eya ade omotai edidi akuafo pa enye we nko hwe omutimi ema usika kakra wo hyase edo wafu no mabre usika kakra se oje ne fa bo a wadwuma no uwie pe no abefom niema nyina waseme kwaton aba hwerabasa unhuni biem enya brantie nko hwe obekaya efie ha ya program ya so em say office se hene nye office na boys no etiginyase ge ne wo aputuoja live ho na unim di omo de yakoye sa ge do de chi no say ye tu bofo free ha ema wo mo ko abusuan panyin fie de koto na abusuan panyin anim say de boys na ya adwen say omo kwa akoye nie abusuan panyin ne ka say sa omo de hye no okotu wo mo cabbage no ge na ni nsade enti won de oka ho asem a eyeye enti boys no ka kire ye say omo da yase no omo nim de omo koye akora enuoma boys na koye no hwe fomujuma enafom yesi adwuma bi edin na de opɛ no so ɛyɛ de na so fomujuma nafom ado enya de ketwa omokofa omoko nkurase no nkofom aduane ne ba no mo beto de na mo de hwɛ mo yere ne mo ma na mo de wofufu akɛse de ne nam na kuani na wono na brɛ no na wasɛm na nim fifiri adɔ no a wowa no wampam no na ono to no odi yaw ɛna wono kuani no obekɔ ono no mfasoɔ sɛ wo mfasoɔ do si kuani no 100% 100%. Omukwe nkura na sino mkoto mu niam abuo se na omoto no. Mkoto no fofofo. No mo beto na boden na onu kuani ni sika kakra sesa wo de ma no de kwahwe na yere ne ma no. Na wasadi. Na wasadi na wote bola ho haya. Dr. Mensa haya. Wanya de tie besere. Cabbage fo we say ye bantman race course dia kam friend na chewa. Minim ahase no akra eyede ombewo cabbage fo ebewo omo hema ho enti cabbage fo hema wo Dr. Mensa filling station ho ahaya filling station aguoi ahaya momo boam ho na se wa akro no momfre no esan se dwomfo no omo wo na ano
omo helman for honoma omo de omo no enti de owoda cabbage fo ano e wo Dr. Mensa hwehwese wa ne frɛ no sa brantie no de na ba ha ɛse wo de ne ka omo fa ne sika ma no OTEC 102.9 sa de brantie ne kan we de enyo bi na kyerɛ ne kwan sɛ wo no ofiri ne bokin ne ba no wate antoa wono wate na antoa enye ne we de enye na me na be na o se free ne kosi duada wa fa sika mre na okobɔ ne dua enti sɛ wa frɛ no sɛ enoma bi wo kra empese bedadi wa fidie so ɛsɛ wo mpena ɛdɔ cabbage ma wo ɛno abranti ya bekan ka we kra nkene sɛ obeka wate ase ɛsɛ ne mpena ne asase so enti ɛne o de be reference wate ase wo de ya asema ka wate wo to reference wate ne to say ansa bia na obi foforo so wo obi foforo be saa ne mpena da gati ni one ne mpena na obi for no oba be da ware mema mi we de ono ne ngoyi Dabi eti akora ye be stress wa we sika we enye ni sika wontimi ntua eye kwase ye bu no pese obu abrante no etimi nya afa na me betu abrante fu se wonko jai nsama ya so okosama no me de me nka ndua bo okosama na manananom esa nananom hwehwe ni sika ma no eti eno de enuru juada na wonte ya se wonni ba bi efa ho ka Dr. Mensa ho no mo a okọ ase ho a oso pantoa ebe bia efa ntoa ka na de a so won kire ne kwanya na wo kire de wonnim ho na me kire ba bia efa ka eti ofura ntoa ka no a uso besi wa ntoa fie usi ya onsa bonkum so wo atwa kwan nim mo se adam so no obu so mo se ehe na ntoa bosom no wo no ensuo no wase ho so ho na wape sika kakra be 500,000 de kuta uni snap a oba mema obi na de ko wate ase wow be dey mema ne snap nana o dabi me kire wo so okobo dia na me kire no etu kwa wo se obi de oka eti wo de obekire na o de ni beja nananom se nananom emoa na o metua sika ma wo wate sa na ye no wow be ma ne de snap se snap de me obi wo ho se bia woni sika se nipa no woni sika o de koto snap ye sama ne fan sika o di ni fa ne man ensia no enkoto snap enti nana wow be de ye nya mo afọ ne ebo na me snap na de man na maye bone Krobea me da se etiefo nana gosi e champion sabia krofrom ba mu hene enna matene nka no Uta Mohammed ose nana you look good nana I really love you keep the fire burning hey you love me wow I love you too God bless you for your love okay Kwadwo Taku eno ose lady we dia won ko bone dua no wo bone dua na ebe boa ne pa won ko bone dua no because asisie de nana Krobea ya Insio Poku Matthias or say there will be no evidence again to say sa lady way dear waya no dear why ye dear say bad esa ye greedy how could you do this and say san your ma we are walking with tree I am pia na ewura no ototo nana so ni asempa bi aka krachiri munya ne kwan se ne nana kwasi champion kire no munya ne kwan ma ne nko ho de wo kwa se wo ko kire wasemu aye de opeso ya to na nana no wadi hu dwuma de aka ma sa nana quotation na wo pe no eye Jeremiah 22:13 and Deuteronomy 24:14 to 15 memfa obi mfifre ni no monchake wa mame se babro kakra babro kakra kana ma habi monchake mame oba de Jeremiah 22:13 and Deuteronomy 24:14 monhwe ho na mo mame kan awia inaskaba clinic for monso yadamo asio enna moso enna sesei di amanfo enya wono mo ahoto adehye naskaba for efri bra ono mo ba kumase ha oboase kwantempon so ahenema kokoben ya wono mo ni wholesale no na di animhwe no hwe amanfo ahoto a wono mo anya no enya asem ketoa naskifo yi hye dade nipa fri Ghana ha ekọ India ene China emonu mu kosua nompe mu haw kwan a yefa so sia no stroke yade ehu aduro kwan a yefa so 100 no obi awo ho aye ne den kwan a yefa so ade aduro kanoma ne wo enti wo mo de aba na se de won mo bo adasa no enya se ntoa muntie na mo nhya ne nso se wanya hawo prostate mu wanya high blood pressure esichire yade ene haw kokoram yade edi wunya se ye koko anasisi yade wodi ye yefunu mukro be ma sebe utumi tutuyo enso ntumi nkuma boa ade ya no
ube waste we energy pan koka pa dobrate na bi ya popra taproto pote enso awia ya no ntumi nya what you say Branas Keba Clinic ni yebeboa your number is 0244 120 269 0244 120 269 adie we dia senka tututuo dia anka abo ka tututu a ye kam dia aduma ko ya nsem meguta phone nam dia to recording nam de na mama phone feature ka babia meta ko o dia bajai me kan Asem Beba me kan se ya yampon ne tuato ama for who mobo yeah man frame Spanish 3 powers combined antake wa fonza no adua eduru fiada ajiwani nipa yo mewu ene ya koyi obi ato ho ya kakra bi ayetam nako kohwe mochire ho nipa ayi wo samwo jiwani mompanwom kra de bagiani ye be dia sakra ansane apon the party day today ana mpabi de bagiani she jiwani bi wate na nipa me enkohwe Spanish Ginkgo capsules no ewo anti-aging properties enti se onnom se duro we ya ohun efe I'm telling you when you nipa wo mfiem na nso ye hu animu a kama pa ya enya asem ketwa Spanish Ginkgo capsules aduro we wonom e maunya sharp memory obi ohonom a ye kan asem kire na nuru afi na dwene mu kura no o kosku a ye kire na de a wo hunu Spanish Ginkgo capsules nanom ebekti wadwurim ama bibia ye fine ena mo a motena se kye na mo na ase ataatai mota adwon so ebia se results of azikire yade bi waye kese abro so hypertension how wuntiri mu twetwew wunya Spanish garlic mixture ene ne capsules a wawie ko ba bi etodu obi abegya bi your number is 0266 11 4111 wunya sa number ya frɛ ana ko ba bi etodu obi abegya bi ato na Dr. Mafo papa we ne center ha papa yi sene ye woboa adasanya asem ketua wo Dr. Mafo papa no woni maduro se papa we di na duro kanwa wo fa ahofa aba sa fa obi bia yes me ka se so oti ase Dr. Mafo emfinhie duasane ye kirenie ena papa we ya ma amanfo awodura na nananom a wanya enam ne so enipa aba asase so nya asem ketua ono mu edi areho esu twa agyaadwo ena sese die mintumi ngo entime mensenom minkuma afo no ene montensofo mpotamo amete wo mo sremisem ye bonini wo mo hame odofo ja sansem no keka eye papo anu nkomodie na wudie no fabra Dr. Mafo bra na papa no wa ben owonro ode na duro beka ubenyu ahoto Dr. Mafo wa akwada na ntumi nante fane bra papa ndi aduro beka na kwara nbe sore na wa nante ne namrum kura akọ wate papa no wo esreso abase ne number eye 0244 411 099 0244 411 099 unya fresa ahoma we ya Dr. Mafo obeje so na onewo akasa awia Dr. Fokio unim se ne mega health screening no eguso okoso me pa chaw sa wonfa wo hunyimu bia frɛ wonom number ne sese ya wate de ohia ye 300 Ghana cedis pe se wunya sa 300 Ghana cedis we ya de obeye ne se obekɔ Dr. Fokio akache na oyade no ode bosome baako eye sa bosome ya ewo mu ene odi di sa adwuma yi enti mema ne mpa ho one akrobeto na aka bom edi sa adwuma no enti ye ho adwuma na nso enyamu chefa obi a wato nsɛm ntentan opema entinam yade new so kire bi anana de chie bi ma so da bia wutriti saa brana ye treaty no forever and ever mawo wati ase ye wo ma pe no ukru no ne ma pe no obejai ne mema pe no yire no ana wo mpna ne mema pe no obejai ni nyina no watena wo nko awo wati ase ye enam yade no obetene te dunso twamu how hepatitis B awo hoden high na low blood pressure diabetes ni stroke ni nyina watene te papa ni madwuma Dr. Fokio
When you number we na frɛ say ya 0242 155 935 and na 0507 079199 o frɛ sa homa we ya one papa no ebekasa adofo moma yentie obaade de ono nso ewoka okọ yen YouTube ne so a akwasi bu aten e no se nana Krobea enioma ni bi eye asisie yankopon enhu ya mmobo Doris Tofo Gabriel Tete Oti Eben munyina mo waha na mo kan yen ho Poma Jackie onso wo yen YouTube ni so bi ya onso oka yen ho e waha yankopon nhira mo na adofo ne adehia mutie mo amani tua se ne ye fiada eduru fiada nso se yi a enioma bebre ewom na unim ade a arre ho pa ewo wiase asetena mu ene sesebe owodofo na eduru anwumre ana ahomache bi na sese nka wope baako bi na wotewe na nam sisi yade bi edaw so nti ontumi nye hwe na sesei ni adehia sesei Dr. Dawood ono no ode Dawood 360 capsules Dawood ointment and Dawood herbal mixture aba akra aba yeah doc adentina emema sem sisi yade entini mwadwuma eda wakoma so adentia o se yenhwe te se aware se oba eware na se bema no wo mpempem na se ne sisi mu ahode ni mu na ne bema sem no enwie pewa oba no na nenye eno nti no kokokokoko a wanya oba ne nyame som emu edu pa obetwa afa ne kunu na me pese saade ne besinti no na bribia me dadwe ho pe solution na me de be dey me de be solve sa problem wow ebio on se be ma wonam ho na wo de enya wo yire mpo wona wo se wo wiase agapade nyina na se osisi mu nye den obe mantimi nye aduma menu ya woni ani die so ebe ya pa se wato graphic no be backing kan ama yawo ya papa ebe ya because ebi nto me da me anse ebi nto me da enti ebe ya no kre enti yem pese yawo no beto ye hu ni peniti no I was here solve sa problem ni free ho good and am say na se me nyame bo me no de ode ma me ya ni se mentia hahan emfansa onipa yade good nti se mentia hahan emfansa onipa yade a na se nyame ama minimdie se metimi ka ahaban we ene we bum na se yade we me kadua we ene ahoma we bum na se yade we na ma se hunu se sabe aboa se ne maame wo no na onya na wotwemienu a ono atimi sa fa ho ne maame timi da eye sabe aboa aponche obetimi ne utimi nya oye aponche wo fie se wo ye mistake na be ma ofra bi a ma ne bi bekọ a eno anu no ahwe a wo hu ne bi wakoka ho because ono de ne dwumadi a ne se obewo akosa yensa na yenkasa aponche ne be ma nya adwuma ene ye wo ahaban bi nso ahoma bi wonwura mu a ye fa ase ne hini no na onim eni ka se me wo sa ahoma nim ne se ne dua ne wu a obetutu na ase no na ni na ase ne nyina na enwi wow bo se ne dua ne nyina ewu ba wo de sika tutu fom a bo se hihye fom ho a enwi nti se wo ka sa mienu no bom a be ma na ye kodu tokra enkeka no ho no me de ye dura na apejagina so wow entina sabre adanse no a start e ba fidua mu a me ne duru ha na wonom etoa me wa obi wo ho a wo de eno no de eye wankasa mpuni mpu but obi nso wo sisi yade pa enti say affect ne mensem wo mpam oba sebe obi ka kire me say ne yere engotumi ma no se wakuntunu ha ma na enkomfa na chida enam so oba den o se na ya na misisi se nipa no de en wonyo eye tie I say bibia ankoka papa ya na enye kire ida se koko ana se namu yade bi onyaye obra bi atwamu ena ama ne sisi no eye ne sa njo no started so of Dawood 360 capsules na o started no Dawood 360 capsules na so penitentem a on fa sawa emo Dawood ointment no fa bintua bra okoda no o de bi atwitwi ne sisi achi no wa nom capsules no me ne oda hwa edu ahomate a obon se be ma no boni trinko epeje gina so eno anse twe ne gina so so your ba so enye se obekuntu ha ma ne kunungu ahu e wo so otimi tena be ma no so no twa no ho sa 360 na be ma ne nije e wo mpa no so good na obetimi atwa no ho sa na ne sisi mu ye den ohu nti sa oba no ohia so obenom Dawood
360 capsules. No the Dawood ointment etwi no the be etua. E ba ne say ne sisi mu ye den. E te say spring no. Ekọ na eba. Ekọ na eba. Otimi koto, otimi sorry. Nti otimi akuntun ho na wasa atena so nso ama ye adwuma. Ointment ne capsules na nantibom. Nantibom. Die ntia. Because ye yusu nhaban bi a bibi te say Paulina pinnata. E ahoma 20 no. Ene ye okwe capsules no nso a Paulina pinnata eno so ka ho bi. Enti say woka bomu a e adwuma kro. On se sisi yade ene de bema na ho den ba fom. Se bema sisi ye ne yape wo de memfa ne se ene bi a wo ba adwuma no pa 6. Ene watena ha ye adwuma saa ne pon anwumre 6. Wo ba kofie no wo bon se wo sisi a start se eye wo ya kakra. Se ba se wo no ho kani kodi nhie mu na wo bon se de na nka performance ni sitie no eso beti. Because wo sisi no abre. Nti se nipa no nom Dawood 360 capsules no the Dawood ointment ni twi ne sisi na eboa ama ne sisi ni mu yeden. Ne ntini ahodo e wo mu nyina mu bie ema mogya ndi mafurusane. Nti edina so a se ebo adwuma. Wow. Wow. Won se obi wo ho a na okọ afuom ana se oye adwuma o mazi obi ye adwuma den na adwuma o ye nti o pegya biribi a emu odu na o pegya biribi se o se o kan onan bo ho so ho se wo pegya biribi ade a emu odu a nti nipa no pegya na wan kan na bo ho no ena ne sisi mugi ne twi asa agro enne a me no kese ne sisi achia a wadi dem bebre na nam sa kwan so kura poma se o man yusu poma a wontimi nante se nipa no nya Dawood 360 capsules. Ebi said Dawood 36 capsules. Dawood 360 capsules. 36 ni zero ka ho. Zero ka ho. Onom bia no pa. No wanom bia nwumre. Onim eduro no wodwa man so so. Wow. Ba bia eton eduro bia ebi wo ho. Nti onom bia no pa enwumre anopa enwumre no the Dawood ointment twi no the bitua. Ni sisi na ye ne ya na ontimi nye hwe no ebetene. Wow. Ebi si wo kokofu menim menko hoda Yaw Asante meye mu kokofu maami bi oso wanya emfrihia aduosian son. Wow. 67 years emfie maako nan ni a okọ afuom na otu banti na banti tuo no mu no ena ne sisi moji ne twi oba afie no anse dan ye ne yapi to okoto painkiller onom ye na o ne hoto no bosomo miensa atire o ho anosa ate ne sisi ne bio enam saa kwan no so ama ne sisi no hia ontimi enante obra onkura poma na no so nante ya no gise fie ho a no de be nante ena ne nan no baako eye ketwa aten baako nti o tese ye ka Dawood 360 capsules Dawood 360 capsules ne Dawood ointment no suma ne na se kopedro no bi to bre me ena okoto Dawood 360 capsules ne Dawood ointment bre no ma me ne se o the ointment ne bitua no de bi atwi no onom Dawood 360 capsules no enshira nka nyame nyankopon tumi so eson sure nyame tumi so se tumi bia oso yusu aduro no na maako 21 days what is 3 weeks na otwe miensa and na me no ka say onkura poma otimi san nante ko na afuom ho bio esa tu banche so ade ba fie 67 years wow abrewa wo de nyame timi ye enti se sisie ene ye nipa ne ya ohia Dawood 360 capsules afa yenhwe kotodwi on se yemma menom ne yem papa nom ade e awre ho pa ne se nipa na nya ba se 50 years emfie aduonum e kono na ne nan no ya wo no se bia nantaw but onya 50 years e kono na ne nan ba ko echia na ne kotodwi no ahono adintra nipa no kana komanto ne yem no fa Dawood 360 capsules no on the onom because of the rheumatism onom a sono na ahono no ebetwe tia na atia no ebetene no the Dawood ointment no atwi so or the twia ya one wom ni nyina bejai wow obi wo ha ne kotodwe no onante a ho ate said wabo glass bi na abubu nketen no ene ye de agu kotodwe nim to tia ho a na ote sa ase ne nan ne mu ye no kokro enso ne nan mu yo kura ne mpapai yawo ene sasabro na ye ne sa onya Dawood 360 capsules no na so de bi onom capsules no the ointment ni twitwi ne kotodwe na saa kokro na ote ni nyina abretua bi na ejai ukọ New Jersey inu ya adanse bi afri saa America ho aba mame ankasa buru me madwen ne menti ase so wow ose Christmas ye mu eno obai no obedi 2 days pe eno san koy nti okoduru vie na yere na chi kasa ne se saa ba ne sisi oba ne da ho ntimi nsori nti okọ no se de yesi bo aduro no ho dawuro nti oto Dawood 360 capsules ne Dawood ointment e de koy nti okọ na yere da ho saa no eno so yenko hospital omukọ hospital mo si nsuo na ewo ne sisi ni mu no awe ama na tika se no so no dompe ne sisi ani direct nti kasa ne ere nti just omo ye no operation nti omo se ne bre wo so omo ye no operation no e wa bruche ho ena so me free Ghana ba meto aduro bi bai
yen try ne nhwe ade me nua or the Dawood ointment no etwitwi na oba no anom capsules no also use no 7 days 7 days no e na oba no tam na so se omunkoye operation no omunkoye no oba no ne ho ato no ne sisi ne ye ne ya na tika se ne ye ne ya nti o ka kire doctor ne se on tipe ni bio na so omunko repeat x-ray ni bio omoye x-ray no e kire se ensuo na na awe wo na chi ni no asan ya ba bio wow ama ne ho ato no no surgery New Jersey America Sunray Dawood 360 capsules Dawood ointment mefa hin menye bi doc menua ukọ herbal shop pharmacy baby e to aduro bia e bi wo ho okay oba Otek FM fidue mu ha o de also pe Asem Beba Dabi Otek FM fidue mu ha also pe Asem Beba Dabi o beba no aduro no dosopo e wa ha na baby e to aduro ton o pese o tu bi kogu store mu ukọ Dani Herbal e bi wo ho Colinac e bi wo ho Sam & Co Brezerikwa have May Pharmacy sanso no bo ase Smart Herbal oko Apidank ebi wo Misty Herbal baby etu nro bia Baseline Pharmacy oko KT Apampa so a Coastal Pharmacy bia obewura mu bia no o de also pe Dawood 360 capsules Dawood ointment Dawood Herbal Mixture o se sehwini no edro no etidi yade edro no me pesa me frɛ wa ankasa doc na me no bonkomo ma me wa ankasa wa homa me number no ye tie 0244 64 37 0244 64 37 and a Vodafone is 0201 681 717 good doctor ewiai ya bera wase ene sompa waba na waba besom enti se ya de frɛ doctor na ene nenkasa 0244 886437 0244 886437 offers our number we ya ubenya Dr. Dawood no kasa na one na kasa wate na obeboa wo sisi yade de edin sempi na ebo sisi yade de Asem Beba o ehonsam no ya na areho ehonsam na areho nti frɛ na one doctor ankasa enso emmo enkomo awiei abapa mofo yedamo nso mase ene madwempa ya monya ewo ye ho abapa mofo enna se ode wo ho eto won so a enioma nyina bedi aboawo ne bewie wiye ewiase areho se wonam enipadom mu hwensi kahu ni nyina gu so wo de just download this app ko download ne keke na wo download wi awuram download the abapa mo na wuram so wuram a bibia ehia obi a obenya ato ewa ha very simple obenya ato ebo ne so da form payment system ne very flexible obe send through momo uwie ya de wa order ne deliver wa de amount ye kira kwan water for 3 miles Sakasaka Park ne Pan African Bank no edi animhwe your numbers ay 0555 55 7193 afei 0591 21 4193 se wo pe Hepa Plus band for nso a order for wo fresh numbers we ya ubenya wonom u program bia wo pese wonom be boma no obebo ne kama na ode amawo ya wo 21st clinic ya wonom ya sciatica experts so wo obi entini esan to ase kosi unantini emu twu wiwi 21st clinic and the sefata se wo ba order for sciatica no enya de pa se wan hwe ya e de Asem Bebrɛw enti odi atutu anamo na bra ye wo Kumasi ahwa overseas otra Alpha Radio wa waduru ye nkyɛn wate ase ya de bia di ya hinta bia no bra na ye mfa fidie nya hwehwɛmu ne mfa duru nkan wate se kura de kanti abeka ho ti ubetumi abedidi wa hakama ya number ye 0540 311 311 Alaska Star Enterprise nso Kumasi adum Mrs. Anoche Plaza first floor ye ni Prudential Bank no edi animhwe na odofo se wo pe epoxy floor designs o pe wallpapers different designs o pe window blinds de fa Alaska Star Enterprise de ye original aha na obenya no wasase na nsuo wase
enti udan no ya na frofro wanhwe ye bebu befa ye ne emfa chemicals in treaty ya saade ni bimba bio Alaska Star Enterprise your number is 0200 281 080 and 0248 315 258 Future Life Smart Food no ye aduane na ya Bolivia Enterprise for na akofa sa aduane we di aba sani aduane we ba ye eboa adasa no enya asem ketwa ye wokumasi sofoline alignment ye ne multi home no ena edi animhwe na muntie na monkai na monhye ne nso se o yade biara edi unya yade we kɔ na ba we kɔ na foforo di so o de bra be kyerɛkyerɛm yen wate na ye maw aduane a wo bedi a yade no mabio your number is 0242 878090 Super Action Herbal Center yen ye di agenti herbal mixture no aba agenti no eyadu papa o aduro ni yo eyi fian kasa na firi nipadua mo hwe uyo bi a wakɔ ye diagnose ye se cholesterol ajo nipadua na boso hwe ye so immune system na ye weak nti yade abobo basa oho na ye twetwe saa no enya de pa o onsabuo mu kura no enioma nkoyie wunya agenti herbal mixture ni bia wawie Messiah ointment ndi oba bi ye ya no ma yemfa bi entwetwe se beye beboa wate koma bi eton no bi abenya ye no bi your number is 0244 856459 Dr. Xavier enna edi Xavier Foods agenkwa aduane no ode aba aduane we na abedi anyankwa di nyankwa aduane a ye di nyankwa eye Xavier Foods aduane we se diabetes yade na wo so a mo asikyire yade wom so nei muntie ema mo nhye ho ma yade ni nkomo sekunwa okoto amoche a obebuo hwe asikyire yade nti sese kura wa yemre wo mpam minu aba hwe wo haw bi ade abrɛ sese insulin pane no wa enye ade Asem Beba wa ngonso enye yie wo de abrane ma Xavier Foods ni bi na di ebe normalize sugar level ni de amaw 0555 789698 0555 789698 eye Dr. Xavier the number adofo amunni Facebook so ana YouTube so sese ya no monko ho me be kire mo ade bi Nana Kwesi Champon Nana Krobea I like this man so much asisie ena sewa osisi sakrachi Rolando Usu osia ye very nice asisie de enye enye enti wo se efiri ne kosi dwada sesewa wanfa osika amrewa Michelle wo koye dey mikobono dua okay oba de akra mamisima mi no pe yo akra me wa Asem we ho adesua wo mate aye no krepa akra hwe yen hwe ade bi nso se titiri we ma na omdi gya se de sewa na ne de aba sewa ma men kan kire sewa wo se woten fa ginya ase se ewiase ye won obi akuta ne sika na odidi dwa endi se osika nso a na akofiri ne ma beton endi se akofiri ne ma beton a enyamfom so na mom se oton na oboka o wunyamfa so onipa ne sika de o se okotua ma no efiri se onfa so a wunya nya one na eche endi se what na ho no mo aka se wo wura yi eniama na obetwa firi wo wura yi afu mu no odi ko free se je se nipa ni tua ne ka ansa na obetua ye gitum enye yi efiri se wokwae na onyamfa so mpempem a onfa mere wo wura yi endi se watwa na se de omutua wo mantua o wasa wo pe bosia na de betua wo wura yi ka na wo dan ka no wo wura wonim obi a o se wa wo na onim wo se wa betwa ma de se wa de meka endi se so obi do ka kwa dai ka no endi men kan kire ye se kopim se nipa no betua eniama ne ka no wontua enu achi no so sori a da bia woti obi afuo mu a wo twa foforo sika be na ade komesa nipa no sabi wakeka wo wura ye nimu awe ehun se sabi esintuam wo ye boke nani sabi mpreduasa wo ye esilamuni nti wo bebu ni kwase ya sani ye no Krobea sande kwase bregu ye nti ena akoyi wo a na wo bu wo wa ena nka wo wankanya person wo person wo babu nipa wo na wo na wo ye no wanya ma se befa ko wo ye wo wa no na brebidu epesi ana brebidu a wa nom na ade eye na aduane o enti nipa wo koyi a wo kobu ni kwase ya ne sai ni nti no won so be hwew
bregu ya efise bregu ya kama nso se wonim se ne babewu anadwo a nko beton de na dompe efise bregu ya ntia eni se obu nipa kwase a me de meka chense duabon kra won de wonyai na sewa won de wabu na wo munu no wonko na yan hwe free sabre bosome mi ansa pepepe wo hwe de wono sewa ebeto no sese wantua wo wura ika menka so wonko nsuo bia mu wonko ba bia wo de wonyai bosome mi ansa sewa no abehunu fise wo sisusu na se wo so wo bobra na wo se wo de kwase abuo anitie ebebu obi kwase asa wo ma ni nyina ya bra no guo mem kope asem bia ma ho se wo de okoboni dua na so koye bia na kina bibi to no a ya kase ye wa wo de nkoboni dua bia jai na fanya manyame na ono de onfa no enya fama nyame nso nti na ama nipa di nsamfo akra nyame akatua no eso che eduabo de okoba bia beka se obi abo dua na nyame so tua wo ka wasi ne fie tim na so da abonten nyankopon tua wo ka wo hu ba bi kura firo enipa be bregu no omo ano de firo no wana sofu bia no obehu na ka akere wo konfo bia no obehu na ka akere wo na hu ba bi kura wo dane no we de okoya beka se obi abo dua kone dane na nyankopon so tua wo ka hu ba bi kura wo dane no eno na sofu no bobo hu ba bi bobo dua nyankopon no di kan bo nyankopon mo dua da na obi dumi obi anya duabo we dumi no so okodome no me ye duabo eno me nya duabo nyankopon no abetua ne ka nyankopon no abetua se waka ti se wa obi tie yen na wo tie na wonim se wa ana se friends say baby a oton ade no obi nimu a ana ne busuani bi a on kan kire se wa se 7 million sika de na nso nya sika bi on kopɛ busia na on fa mbre awura akrache no na hweyi a daache obema ne makura na ne made na ye me ya o ne made de na ye me ya so odi bi to aduane ma ne badi ye na obi so ba ekomo de no na se wa san tena ho de court hunahuna no se ko fa lawyer enti obenya ska ko fa lawyer on se eye na nida ho so opese obu owura ne ka enti am ka wa ka na num ha se asintuam enti se wa benya ska ko fa lawyer enu onya ska ntua owura ka odi ji etua ne kansa no so no wi ase ne nyakobo be we sa nyakobo be we sa manko enti Michelle. Yes. Dia waka no. Ma yenhwe mfiri na nkosi duada no. Se wase ko follow ya. Wo ska de be follow ya. Minisika. Enti ani obeye den. Me be bodua. Asem Beba Dabi. Yenhwe nkosi duada no. Mate. Yankopon ya adoma ibe hu de besi. You are discharged. Michelle ani ya discharge no. Na ensem ha Yankopon hu ye mmobo na ya Krobea Asante madam yi ade a wo ye nani da ho pa na wo ye nani da ho wo hia futuo na panyini bi wo fi a wontu ne de Asem Beba Dabi se ne moka no kwa mfosu atwema boko na o kan sei aba de achia me akra ade na wo hunu e wo table ne so me ba cha otobo atiefo nko ye Facebook ne so ansa no oba ade beka ade kro no omo entumi nko Facebook ne so nti na eya ye kyerɛkyerɛ no adom release ade ne mame ko ye Facebook ne so ko ye Facebook ne so hoye oko Facebook ne so a hwehwɛ Otek 102.9 FM me pese me kyerɛ wade bi ko ho o de to so wi a na maka de kra me kyerɛ ko ho na kohwɛ na ade na me pese me de kyerɛ mo no enye me na me de ba studio ha crash bi na de abewura studio ha sisi ya enti ko hwa de kro uko YouTube uko Facebook ubehu ade kro owura wo ye frɛ wo sai me bacho from Kofi Eje Kofi Eje wo free he na bai me bacho mi from am from ehia man from Balakasi Ulud Asiofia kwaso amam from nipa na ode ne ba ha nti a wode saa de we yesi we yabai ono so ye friend say me bacho dina minimum ye Prince me bacho ote he ote amam from ono so te amam from me bacho oya adwuma ben me bacho ye Messi ni onso ye adwuma ben me bacho Messi
Afi oba de na hunu. Akra me hwɛ kratch ye nim hɔ a de mi hu ne sɛ broninsa esi nanim. Broninsa ene si nanim no. Sisi ai de broninsa na musi kuta esi nanim no kuta nkrata bi so ka ho. Aha, nti broninsa no enya nwan de enya bronis snap. Broninsa bi obi beka se whiskey. Snap. Broninsa de o kan obi a adwen kwesi broninsa. Eno ana obi beka se ye de obi beka se whiskey. Anangwan ju kan se ya snap na manfo nyina hu snap strada krache hwanti na ade sa snap yi abaha me ba cho prince tina ma me de snap ya ba he ada na de ko bodua fo na do o de koye den me ba cho me de ko boni dua o de koye ne den me ba cho me de ko boni dua Asem Beba Dabi. Hey, wa fa yire. Me pa cho Dabi. Wa wi awade. Me pa cho Dabi. Wa ye odai. Me pa cho breka krani. Ana ohu me se yenkoye adwuma machine work. Na da ne ye 6 July. Ana one me call edwo so. Zongo junction. Ekura bi wo ho. Ho ne yekoye adwuma no. Na adwuma no machine work ne da ne da bia no. Da bia de mark no eye 80 cedis. Na yeye adwuma no ewie bia wo mayisika Saturday bia me bafie enti se me ba no akofa 2 million anede ama me tobo se ye ya ye ka sei prince no de oka me ba cho de meka on pesu obetua ana won ka ho asemuntia on pesu obetua scan ye sei 14.4 eye sei 14.4 prince no wo yire me ba cho owo ma me pa cho 14.4 me pa cho enti na ade saade wi yaba me pa cho o say sa sorry be no ko prince onkwa sorry okoba minima soli a okọ ma tese so pakra esofu ba minima sola nkasa okọ sakra de national prebe contem say sa na no mo buofu so papa esofu na obuo bi sa no nana de be sa na no bufu ten so papa esofu so bia ono pe papa ekra de bi ogina so de meti abonsam so na be entiment abonsam so na obegina mo lemu a hu ye mo hin no asem wei montwe emfanko na wotwe a yesi mu we demand sheshe na sa asem wei krache na ye fe ne prince no mihia ne fia ha oti amanfrom wonim ne yiri din me pa cho Dabi oye Messi ni ewa amanfrom mihia ne fia ha na se wo se omma snap yi se ne wahuni eso no a krache nyambo na wotwe ebesim wate ko akoma to yam adofo momia mfa dwumadie ni nsia ode wadwen kyerɛ bai ɛna yantumi ankan a fache afei se wo de voice note bai yantumi amo a fache na ɛna wiei efiada nso ya adofo da enti awiei mema adofo no eninye me ba adofo nyom e di amamu na wenya dekra okay ma memfa we ma etifo we here for the general public everybody listen Asem Beba Dabi now a very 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 merry Christmas to you and a happy Friday. Thank you. I'm out. Jabrim is on coming.